Ano no, nneɛma na wakɔfa aba no. Sista, deɛ wayɛ wo ho no, nnipa kura bɛbusa nneɛma no boa, wɔsuro o. Nnipa, wɔbɛbusa nneɛma no boa, wɔsuro. Sɛdeɛ wɔasi aka wɔn anim asi so no, sɛdeɛ nsuo a ɛremuna no, sɛ woanhwɛ yie na woantenetene w'anim na woantwe wo ho amma nnipa mu a, ɛtwe w'awareɛ koraa kɔ akyire. Awadeɛ a wobɛware no, wɔbaa ei, bɛrima ei, ɛtwe w'awadeɛ kɔ akyire. Ei, sista wei deɛ ka ne ho ɔfɛ o. Nanso sɛdeɛ wasi ayɛ n'anim no, amanfoɔ suro. Mmarima bi ayɛ wɔn adwene sɛ kɔn bɛtumi approach wo. Mmarima bi ayɛ wɔn adwene sɛ kɔn ne wo bɛdi nkɔmmɔ, na wɔn ne wo aka ɔdɔ asɛm, na wɔn ne wo aka pɛ asɛm. Na sɛdeɛ wasi aka w'anim asi soɔ no, ɛputu amanfoɔ off. Wɔntumi mma na wɔn ne wo aba aba abɛdi nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mpo Bɛrima, ka wobɛtumi akɔ ɔbaa ho sɛ wopɛ no no? Obiara se daabi daabi na bɛrima wei deɛ sɛdeɛ wasi ayɛ n'anim no, ɛsi dɛn na ade wo babaa kɔma no awareɛ? Ɛno nti no, yɛnhwɛ na yɛnya amuna, yɛnhwɛ na yɛnka yɛn anim, ntenetene yɛn anim, na sɛdeɛ woaka w'anim asi soɔ no, Nyame ne nokorɛ nim ni, ɛmma nnipa ntumi mma wo nkyɛn. Ɛwɔ me kurom Asante Mampɔn na driver bi wɔtwi bankfoɔ kaa. Na sɛdeɛ aberanteɛ no ɔsi gyina soɔ no, sɛdeɛ aberanteɛ no ne nyinasoɔ si yɛ fɛ no, sɛdeɛ aberanteɛ no a wɔkɔ atumi sɛ wɔbɔ si bɛrima nie, nanso so sɛdeɛ wɔsi aka n'anim asi soɔ no, na amanfoɔ bi busaa sɛ aberanteɛ wei deɛ wɔmpɛ nipa, wɔn sɛ hwɛ, wɔpɛ nipa yie papapapa. Ɛɛ saa driver wei ɔpɛ nipa paa, nanso so ne nkɔdaa berɛm yɛka yɛ a wɔntie. na wɔkekaa n'anim sii soɔ no, nka na ɔnyaa ka ɔbɛtumi asere, nso wamuna ama n'anim aka hɔ. Wɔsere a ɛnyɛ yie. Wɔkɔ nnipa nkyɛn a, na amanfoɔ nso rekɔ akyire, ɛsiane sɛ n'anim no a aka asi soɔ no, wɔsusu sɛ saa na ɔteɛ. Nso ɔnyini yei, afotuo bi a ɛkɔmaa no nti no, n'anim no tumi tenetene, nanso amanfoɔ a wɔkɔ ne nkyɛn a, aka asi so dada. Ɛno nti na amanfoɔ ntumi nkɔ ne nkyɛn. Wɔdɔfoɔ, ɛnɛ afutusɛm a mede brɛ wo sɛ, dwumabea biara a wodie no, edwa bi a wodie no, adwuma bi a wowɔ mu no, hwɛ sɛ wobɛfee wo se kakra na wasere de akyerɛ nipa na wokeka w'anim si so a, ɛbɛyɛ den, ɛbɛyɛ nwanwa sɛ nnipa bɛba wo nkyɛn ne wo abɛdi nkɔmmɔ. Enti asetena mu no, yɛ a yɛnte yɛn anim na yɛnsere nkyerɛ nnipa, na awerɛkyekyerɛ yɛgyene nnipa hɔ. Ɛyɛ me, mo dɔfo pa, Ɔsɛeaw Aboagye Ofosuo. Ɔmono Asamoah. Yeah, Yajo. Ofosuo, uh, meda ase bebree. Mm. Uh, ɛbɛda nya twɛ di ampa Onyankopɔn ase. Mm. Uh, nanso yɛda foforɔ a Nyame de ama yɛ. Uh, sɛ adwada ɛkɔ yie deɛ. Ah, weekend yi adura ah, weekend no deɛ na nyɛ na nyɛ o na nyɛ nanso ah. sene na ah, nyɛ na na nyɛ no yɛ obotom anaasɛ dɛn ah, na nyɛ nyɛ sɛ botom pɛ se fasi fasi yere ho fasi nanso so no ah, ne fie nyɛ dɛ nyame n'anim deɛ ɛyɛ na ɔyɛ ma ne mma mm. ɛyɛ wogyafo atuma mfa nsi na wo weekend na yɛ ma wo oh na yɛ okay nyankopɔn wo yɛ sure medidi kama paa ɛnyɛ aduane nko a ɛnyɛ aduane nko a mmom na na pressure no so na ɛhɔ na meka no ah, na pressure no so hmm. na me me a wobɛyɛ me exams yi hmm. case ne hu ɛhu ah, bɛkɔ akɔ anim nyame wɔ tumi ah, nyame wɔ tumi nyame wɔ tumi yɛnkyɛ prophet one And okay. Ah, prophet one. Na kɛtɛkyɛw bɛrima so na ɛkaeɛ. Kɛtɛkyɛw bɛrima na ɛkaeɛ. Abadwafoɔ mo wɔ hɔ. Ah, yɛ hɔ. Mo nye so ɛ. Abadwafoɔ mo wɔ hɔ. Mm, na weekend ne yɛ. Oh, na yɛ na baabi na nyɛ kama. Ebi ebi siri na ebi siri mu na. Sɛ na ahosuo akɔ ɛsɛ awe deɛ no. Edwuma bi adɛdɛɛdɛ, edwuma bi nso anan nwono. Saa na Nyankopɔn ɔyɛ wiase. Nyame bɛyɛ. Ah, wanyɛ ne nsa nkehu n'anim nyam. Aha. Ɔfɔ so ɛɛ yɛato anim boa. Te w'anim. Ah, yɛnkyɛ yɛahwɛfoɔ. Mm. Yɛ sɛ deɛ ɛnɛ deɛ ɛɛ ɛɛ nkwankwaa ne di bɔɔl. Ah. ah katakyɛ ɔsɛ nkwankwaa ne di bɔɔl nti ɔma fa yɛ mmerɛ no kakra. Ah. Nanso ɛɛ adɔ adɔ ɛte abasɛm. Ɛna anim adwuma nso a wonsuro buroni. Nti yɛbɛkɔ kakra na aka no. Mm. Amanfoɔ frɛfrɛ saa na mo anyɛ na mo anyɛ na mo anyɛ. Hmm, ɛbɛyɛ de wake up. Yɛnam kwa so ba. Ayi ɛbɛ hmm, wake up de ɛbɛyere paa. Ɔmo no yɛma yɛ tiefoɔ no nte aseɛ sɛ ɔnsɛ nkyɛ. Na yɛreba abɛbɔ World Ah, Cup World no. Cup no, yeah. Enti sɛ yɛn dwumadie no berɛ so na World Cup no, sɛdeɛ wiase nyinaa yɛ Ghana Aye. ɛkɔ bi ne yɛamfa a, Aye. ɛnyɛ ne kwan so nti no, Aye, ɛduru saa. bɔɔlo berɛ no na Saa, sɛ ebia saa. ɛwɔ sɛ wɔba mu a, Saa, saa. yɛbɛgyae na wɔnom no atoa so. Ne Ah. nyinaa ka adwuma no World ho. Cup nso menim sɛ ɛdɛn yɛbɛgye, yɛbɛgye. Ah, Ghana Ghana, bɛgye. Ghana yɛkɔ Qatar. Yɛkɔ, yɛde cup no ba. Hwɛ! Wura. Wo deɛ mo deɛ mo ha wa wo ne Yɛde gyidie no. ba den, San. den, den, Baabi den. a akyi makɔduru no no. Oh, Awurade, yɛde na ba. wo na wonte. Adonte. Ah. Sɛntena gye baabiara. Katakyɛ koraa bɛsom daeɛ. Sɛntena gye baabiara. Ɛne ɛyɛ. Oh, sɛntena gye baabiara. Kata 2022 yɛde ba. Yɛne ankasa yɛnyɛ ho ni o. Asɛm yi ni o. Ah. Yɛde ba. Social science. Na kyɛ sɛ. Mefa kyɛ sɛ atwa akɔsi bɔɔl ne mu Ah, ansa. na me pɛ sɛ mekyerɛ sɛ wiase biribi atumi si. Oh, Ana saa yɛbɛtumi kasa de n'ani aba. hɔ. Yeah, oh, ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Biribi abɛtumi asi. Anything is possible. Yeah. Ɔfɔ so ɛnɛ ɛnɛ asɛm no a wode aba no ɛɛ yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ yɛkyɛ obi biara ɛɛ megye die sɛ yɛafe mo mo nso moafe yɛn yɛasan aba Nyankopɔn adom nti yɛn ho ɔden. Hwɛ ɔfɔ so asɛm a na woka no ɛɛ yɛate w'anim meboa. Hmm ɛyɛ asɛm o ɔfɔ so ɛnɛ nso asɛm no a wode aba no ano ɔden. Menye nni sɛ obi a ɔwɔ Asanteman mu ɛwɔ Ghana man mu ha ɛwɔ wiase man mu Deɛ wɔpɛ ne sɛ wo ne obi te fie, anaa woawo ba, anaa wo kunu, anaa wo yere, na sɛbesɛbe mprɛ aduasa. Adeɛ a ɛyɛ wɔ wiase paa, ɔfɔnsuo, ɛyɛ wɔ wiase paa ne sɛ sɛbesɛbe wo ne nipa te, na wonyɛɛ ne bɔne, na waka n'anim asi so. Wotumi busa ho sɛ, ah, na my wife, anaa me kunu, mayɛ ne bɔne bi anaa? Anaa me yere, mayɛ ne bɔne bi anaa? Na deɛ deɛ ɛha adwene ne sɛ wɔn muna no asɛm no yɛwɔ mu ahodoɔ bebree o. Ofoɔ so obi wɔ hɔ a yɛde wo no. Yɛwɔ abusua bi wɔ hɔ a ɛnɛ na meka saa asɛm yi. Amanfoɔ ntie ne yie paa. Yɛwɔ abusua bi wɔ hɔnom a saa abusua no the whole firi ɛsoro kɔsi fam wɔn nsere. Wɔn nsere o ɛwɔ hɔ. Ɛne ɛwɔ obi wɔ hɔ nso a yɛka kasa bi sɛ ɛyɛ ɛyɛ fɛn sɛ animuonyam pɛ. Ɔno nso saa na life teɛ. Ɛne ɛwɔ nipa bi nso wɔ nso ɔno nso ɔsua. Ɔkɔsua firi baabi sɛ ɛnɛ deɛ mese me mesua nipa firi hɔ ɛyɛ me mentor eti me mese sei na mɛyɛ m'anim. Ada sɛ akoa bi wɔ America man mu. Ɔno nko a ɔso ɔno nko a no ɔpɛ ne face a ɔpɛ so ɔyɛ no. Me werɛ fi ne din ne face a ɔpɛ so ɔyɛ no. Ɛɛ ɔmpɛ sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɛ aboa. Ɔpɛ sɛ ɔsa aboa nti ne hwene mu ne n'ayi nyinaa no, deɛ ɔno nko ara yɛ n'anim no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Opia na amanfoɔ dwane. Ɛyɛ obi ayere no. Na sɛ yɛ ate w'anim no, Ofosuo nan sɛ yɛkɔ ayie bi wɔ mekae yɛkɔ ayie bi wɔ Adanwoma se meboa. Wohwɛ yɛ papa bi a na ɔdi anim a na sɛbe ɔma yɛ baabi atena papa me werɛ fi ne din koraa agya sɛbɛ. Hwɛ papa no Megye di sɛ yɛn ne yɛkɔe, wɔkyɛ yɛn nyinaa panin. Sɛ mohwɛ yɛ a, papa no, wɔsere saa kɔpem time a ɔde bɛgya yɛ kwan ma yɛaba. Ɛyɛ saa a, ɔnhwɛ obi nte aseɛ. Yɛ kora ne yɛn nwanwa sɛ, ah, papa yi, de woyɛ n'aho keka na ɔne yɛ kasa sɛdeɛ yɛ kora ne yɛ kasa ne ntoma no bɛyi no ahwɛ fam. Because, because the way na ɔn na ahokeka no Ɔn sɛ ɔkeka na ɔka ne ne ɛdwen sɛ ɔhene de sɛ ne ntoma no papa wanhwe fam a ne yɛ nkɔnɛ. Nyame adom wanya anhwe fam. So yɛwɔ nipa bi a saa na ne life teɛ. Yɛwɔ no ba wiase sɛ da bi ɔbɛhu nipa bi ɔhoahoa nipa, ɔserekyerɛ nipa. Na adeɛ a ɛyɛ wɔ wiase paa sɛ ɔfɔresuo, wo ne nipa te na wonyɛ ne bɔne, wo ne nipa wɔ adwuma mu, wo ne wo bɔs wɔ adwuma mu, wo ne kyɛ sɛ mefa sɛ nkurɔfoɔ yi wɔ office na da bia wo bɔs wɔmmra n'anim ɛyɛ o anaasɛ wo kunu wɔmmra n'anim anaa wo mma nkwadaa bi wɔ hɔ a yɛ onipa bi ɔbaa wiase ne sere a wasere ne 20 ɔbaa wiase paa sɛ yɛse nipa ɛresere katakyɛw sɛ akoa bi ne sere ɔse kɔhyiahyiahyie ɔno sere no no akoa bi ɔse saa na ɔsere ɔtumi nyaa kɔhyiahyiahyie ɔno nso sereɛ no no Katakyɛ na ɛka anwom na meka. Deɛ wo ɛnɛ topic a wode aba yi. Obi a ɔwɔ fie, obi a ɔwɔ adwuma mu. Menim sɛ sɛ ebie phone line to mu a, nipa bebree ahyia saa nkwanhyia no. Obi wɔ hɔnom a sɛbe mprɛ ne mma kora hu n'anim a, na wɔn adwane akɔhyɛ mpa ase. Because menim obi a sɛbe ɔbaa wiase, wɔnse nkyerɛ ne yere da. Yɛnim obi wɔ hɔ a ɔbaa wiase, ɔnse nkyerɛ ne kunu da, da biara waka n'anim asi so. Na wokɔhyia saa nkurɔfoɔ no a, sɛ wonya accident koraa nkɛyɛ. W'ani nnye da. Wo ne obi na ɛte adwuma mu. Hwɛ, menim obi wɔ hɔnom a, sɛbe yɛte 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 adwuma mu wɔ yi. Yɛkokɔ kɔ baabi berɛ yɛnim sɛbe nkurɔfoɔ bi a yɛne wɔn ahyia. But ha yɛ fidie so, yɛn mu no deɛ, yɛnim kind of person a yɛne wɔn ahyia. Adeɛ no a wode aba, topic no a wode aba, ano ɔden. Ofo so saa nipa saa no, wo ne ne nam aho. Obi wɔ hɔ a mesɛ ɔbaa wiase no, na nipa biara so wɔte saa biara na ɔmunamuna n'anim biara no, wɔne sɛbe sɛbe se wɔdi ne yɛ pɛ because ne tiri mu asɛm nso esum. Bebree naa tiri mu asɛm esum. Ɛnɛ topic ɛda hɔ no ɛyɛ sɛ mesrɛ wo pii wada Roma yɛ ate w'anim. Hwɛ, obiara na obebie n'adwuma a menyɛ sure sɛ ɔde bɛma obi a sɛ bi mmra w'anim. Woyɛ saa woa na woha wo ho. Me brother bi wɔ UK. Wɔse sɛ wokɔ UK anaasɛ nyɛ UK nko aburokyiman mu, wokɔ na sɛ buroni te supermarket anaasɛ wɔte store bi na wokɔtɔ adeɛ a, the way obesi asɔre abɛ welcome no, woanwe a w'adwene bɛyɛ sɛ ɔpɛ wo. Wɔnhwɛ a ɔbɛka sɛ ɔpɛ wo because the way obesi asere akyerɛ wo abusa sɛ obetumi aboa wo deɛ na wopɛ kasa a ɔbɛkasa ɛno na ama kuro no adevelop o. Ɛnte sɛ ɛnyɛ sɛ aburokyɛ sika gugu fam o, but ɛnɛ ha obi abie company, obi abie yi bi wɔde nipa na kɔtra reception, obi ba no wonim nipa koro a ɔyɛ. Obi wɔ hɔ koraa wɔntumi kyɛ sɛ wɔnim the way yɛsi sere kyerɛ nipa. Da bia wɔn deɛ adeɛ na yɛn ho ne toɔ ngaa sɛ ngaa. Wɔstate sɛ yɛn ho na toɔ ngaa no wɔde muna na aba saa. Wokɔhyia saa nipa no bi ano ɔde ofoɔ suo. Yɛbɛsrɛ. Mm. Nipa da sɛ ne wote hɔ a nipa nti na nipa wɔ hɔ. Sere kyerɛ nipa. Mm. Wɔamuna kyɛ dodo. Ɛna wɔn nso wɔn taa muna no most of them bebree sɛbe wɔn anum ayi nka. Baabi anum bɔn. Because maame nka asɛm, adeɛ bi wɔ wiase, hwɛ nipa ho, yɛbɔn kyɛn biribi a wɔ wiase, ɔsɛ kufuo so, yɛbɔn papapapapa. Nipa paa sɛ wobɛnya paa deɛ ɛsɛ sɛ nka yɛdɛ, yɛdwene ho, yɛbɔn kyɛn biribi a yɛsɛ adeɛ no, ɛyɛ different. Enti sɛ nipa, sɛ wo sɛ wopɛ si sɛ dɛn, ne sɛ woka w'ano tum kakra a, masa, Ɛduru mmerɛ bi a wo deɛ w'ano mu mmɔn deɛ but yɛwɔ nipa bi wɔ ne nature no saa na yɛde awo no. Ɛna obi wɔ hɔ nso obi a ɔsere biara no according to ayi abɔde abɔde nyansapɛ mu no me deɛ saa na mate no sɛ obi a ɔsere biara no yɛ ana at times no sɛ bempɛ ne ne nna ɛkɔ akyire because ɔyɛ free mm. kyɛ sɛ ɔkasa I mean wɔne obiara ni asɛm. Enti wɔkyɛ. Na obiara a ɔde n'asɛm hyɛ ne tirim muna deɛ, me nko yɛsɛ kasa bi ase, me nko ɛhyɛ me tirim a me nko me tirim porɔ. Sɛ wo nsɛm hyɛ wo tirim ara no no, wa w'anim kora w'anum me se me me se w'anum kora taa bɔn. Okay. Enti yɛbɛsrɛ ɛnɛ topic a wode aba yi, wo a wowɔ fie, wo kunu Woyɛ barima o, woyɛ ɔbaa o, woyɛ akwadaa o, yɛrefa wo akɔtena adwuma mu sɛ bemprɛgya wo mu no a, obiara nni hɔ a sɛbe ɔbɛfa wo sɛ bɛse kɔtena n'adwuma mu na mu na tumm na obi na hwan na ɛbɛba? Yɛbɛsrɛ, firifiri, mm. sere, sere kyerɛ nipa, na nipa yɛ nsɛ hwee. Ofo so mamfa nsia. Nipa sere kyerɛ nipa ɛfiri sɛ nipa yɛ nsɛ hwee. Odifoɔ. Ofosuo, eh, meda me nua ɔmono ase, ɔka asɛm bi ama m'ani agye paa. Wotumi sɛ menyini akyɛ. Ɔsɛ ɔse aboa bi ɔsere a onyini kyɛ anaa nyɛ saa. Ɔsɛ wowɔ hɔ na ah, wotaa sere a ah, wonyini kyɛ. Abɔdeɛ mu nyansapɛfoɔ mm. meda ase. Science na kan yɛ saa. Ah, science technology. Oh. Odifoɔ borɔfoɔ yɛ abaa so. Oh, wodeɛ wode nya nya eti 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 menyini akyɛ. Wona ase sɛ technology. Ah, okay. Àwọn sɛ yɛyɛ tɛkyerɛma no ɛyɛ agofodeɛ. Àwọn sɛ ɛka kakra kam ne ɛkofo ado. Ɛka kyerɛma no yɛ ayɛ pɛ. Ɔfɔ sɛ ɔbɛnyina kyɛ. Ɛfiri sɛ me me nim na da bia me directors a me ne wɔn ne mu twa movie no wɔn ka. Ayɛ sɛ wohyɛ de si ma so mpo ansa na muna no aba. Woyɛ ma deɛ koraa na mesere. Nti muna no manya bi. Na topic a wɔde aba yi ɛbɛboa. Sɛ wo mu no a, ɔhu sɛ papa bi wɔ nom a ofiri adwuma na ne kaa pake a na ne mma nyinaa kɔɔhyɛ mpaasa na yɛ kɔɔhyɛ yɛ maame nkyɛn mu ehu ato wɔn so. Mese sɛ wɔte nwura mu akɔ ne aboa kɔkɔɔ pɛ n'anim nyɛ wɔn a wɔn taa mu no paa no wɔn nhyɛ da ntaa nkasa nanso bɔne nyinaa akyi no ɛfɛ mu half ɛwɔ wɔn tirim ɔfɔ so a adeɛ yɛfɛ n'anim teɛ ɛboɔ ma baabi a wokɔ no sɛ yɛ owuo mu a wonya nkwa baabi a wokɔ no sɛ owuo da hɔ a anaa pira anaa amaneɛ da hɔ no mu a wonya nkwa ade ntia. Ebi akɔto me nua baa, wosere, wobɛkyea no, wobɛbisa no baabi a ɔrekɔ no, wɔn na nim kurom hɔ asɛm, anaa wɔn ofiri kwan so ba. Akɔyɛ sɛ adrabafoɔ. Ɔn sɛ wɔahyia ne yɔnko akane na ɔba ɔbɛ pepepe na wayɛ ne nsa sɛ yi. Ɛkyerɛ sɛ polisifoɔ wɔ kwan mu anaa? Sɛdeɛ no no. Ɛna yɛni a wɔn a wɔn kuro so wɔn nim paa no, wɔn nso amaneɛ hyɛ da tom bebree. Menim adwuma wura bi a ne kuro ne nyame anim ni. Ehu paa na da yɛ soɔ kyɛ sɛ bɔ 5 o'clock na akɔ adwuma a anaa ebu no nsa na akɔ adwuma a na sɛ ɔkɔ paa na ɔtɛ soro hɔ na wɔhwɛ wɔ a ɔfɔ si o nyame anyɛ wado na sɛ wo ho bɛn wo a bɛtumi adwo nso agu ho ayɛmuhyehye a wode kɔfo steps de akɔ adwuma no. Eti animtie yɛ adeɛ a Yesu Kristo kura baayɛ no ɔbɛte n'anim. Ɔno a ne wiase nyinaa yɛ ne dea na tumi nyina kuta no no, ɔbrɛ ne ho ase ti n'anim ma nnipa, adwamammɔfoɔ, awudifoɔ, akorɔmfoɔ nyinaa baa ne nkyɛn. Ɛnɛ yɛn nuanom asɔfoɔ akɛseɛ binom wontumi nkɔ ne nkyɛn, bodyguard gya ne nkyɛn ɛne n'anim a ɔkuro so no, obi kura ɔnom afɔ si ɔkɔ ne nkyɛn kora na ɔde sika asoma wokɔka wo haw akyerɛ sɔfo no na wɔde sika ha gye 50 cedis kɔkɔ no, wei ohia sika, ebi soso no ohia sika ne wɔkuku no na ɔbɛka asɛm a ɛbɛto no de akyerɛ wo na wɔde sika ketewa pa no te w'anim ne yɛn nsɛ hwee. Yɛyɛ nipa ɛ kɛseɛ wu, tenten wu, ɛna tietie so wu, osikani wu, ohiani wu, aberewa wu, ɛna akora so wu. Te w'anim mɛ nipa na daakye wɔnyɛ biribi aka soso kuro so w'anim. Yɛnim akɛsefoɔ a bɛwiase asabi mprɛduasa ebi fie wokɔ ahodwo wɔ no ma wo nsa nifa so ɛsaw saa. Ebi wɔ kora fie no wɔsi wie no wɔyɛ nneɛma nyinaa wie, wɔpakere nneɛma akɔduru fie, wɔwura de mu wantena ase, wɔwu nipa asa hwee. Ntɔfoɔ so message a wode aba no, yɛma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa te sɛ animteɛ ɛboa ma wo ankasa wo nipadua koraa no ɛkɔ anaa ɛgyina yie. Sɛ wote wɔ ne mu a, wonanteɛ yɛ different. Wote wɔ ne mu a, wonnam kora yɛ different. Adwembɔne nhyɛ da ma wo tirim. Ɛti yɛnte yɛnim na ma yɛabrabɔ ɛnyɛ dɛ na yɛde sisi yɛn nuanom awarefoɔ binom a wɔn kuro so, wɔn anim adwumayɛfoɔ mpanimfoɔ, managers no, manager bi wɔ koraa na sɛ headmaster bi koraa no mu akɔ hɔ nom a ɔbɛgye wɔ no, ɔhia sɛ ɔbɛkuro so n'anim because adeɛ bi a wɔpɛ firi ho no ne nsa nka na ɔsate na ɔtaa ɔtaa hunu nkosi aga. Ɔfɔsuo yɛnti yɛn nim na ɛbɛba mfasoɔ papa ɛde ama yɛ. Meda ase buru. Meda ase, aberewatia. Ɛfɔ so bɛrima. Meda ase na ma yɛnkyerɛ yɛ tiefoɔ nyinaa na ɛnɛ nso so deɛ wɔde aba no ɔmo no Asamoa bɛseɛ gya wɔ mu papaapa na ano ɔden saa na ɛyɛ ana ɔmo no Asamoa aka ɔlaagye. Meda ase na ɔde asɔ me so. Ne sɛ ɔlaagye mo de ama no prɛko. Ɔlaagye ɔsɛ ano ɔden, ano ɔden papapapa na asɛ wakɔyɛ nhwehwɛmu na watumi anya wei sɛ de aba abɔnten fi sɛ ɛnɛ sɛ wohwɛ nneɛma sɛdeɛ esi kɔ na wobɛhu obiara na wamuna, wobɛhu obiara na waka n'anim asi so na ɔfɔ so. Ɛwɔ mu sɛ nneɛma mu ayɛ den deɛ, yɛ a awia no so ano ɔden, awia no ɛbɔ wɔ yɛabrabɔ mu no ano ɔden, nanso sɛ wodi akyire no aka sɛ da biara wobɛmuna, wobɛmunamuna, wonte w'anim a obi biara ni hɔ a ɛbɛkɔ so de ama woɔ. Ɔfɔ so ɔbɛma yɛnhwɛ bi wɔ bi wɔ hɔ a wɔte dwom, ɔte ne nneɛma ho te sɛ deɛ na wɔrekan. Wobɛhu wɔde muna kusuu ɛna ɛte nneɛma no ho. Enwunu bɛdwo no na yɛntɔɔ n'adeɛ na wɔsan kɔ fie a wɔsan akɔ akɔbɔ soboɔ. Ɛyɛ ebi koraa mpo keka Nyankopɔn sɛ ɛnɛ Nyankopɔn koraa, Nyame anhwɛ me yie, wama yɛantɔ m'adeɛ ne ade. Meanwhile na w'anim no a wamuna no, obi koraa ɛretwam na ɔpɛ sɛ ɔbɛbisa wo sɛ bi a wo nneɛma wei sɛ yɛ sɛn koraa mpo no a, na osuro sɛ ɔbɛbɔ w'anim. Nti no ewiase sɛ wote hɔ a, yɛ ate w'anim. Dwadini, wote hɔ a, te w'anim. Ɔbaa yi a wakɔ awadeɛ, sɛ woante w'anim a, wawadeɛ no nyɛ adeɛ ɛbɛgyina. Wowɔ hɔ na wo nse no ma ɔba wo nkyɛn, nkumaafoɔ ɔba wo nkyɛn, wɔn nse yɛsɛ awadeɛ no nyinaa gyina nkumaafoɔ ne nsewonom so. Nti sɛ wowɔ hɔ no ɔbaa wakɔ awadeɛ wɔ fie bi mu, wɔn nsa no ma ɔba wo nkyɛn a ne wamuna kusuu, wo nkumaafoɔ ɔba wo nkyɛn a ne wamuna kusuu a, obi ani hɔ ɔbɛpɛ wɔ asɛ wawadeɛ no so no, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛgyina fi sɛ saa nsewonom ne nkumaafoɔ no, they are the pillars of the marriage. Wɔn ankasa ne awadeɛ no. Ne pillars anaasɛ wei koraa yɛ a na ne nnyinasoɔ, ma menka no saa, ne nnyinasoɔ ankasa ne nsenom ne nkumafoɔ nti no, sɛ wɔnom mmom gye wo tom a, awadeɛ no, ɛfa baabi no, 70 percent w'awadeɛ no agyina nti na ɔbaa sɛ ɔwɔ awadeɛ ase a, ɛyɛ ato w'anim. Wo nsenom ba wo nkyɛn a, wɔnom nso so ahu sɛ ampa yɛnyɛ ɔbaa bi a n'anim te a yɛrekɔ ne nkyɛn. Na ofosuo bɛrima, ɛɛ sɛ mpanyinfoɔ ka sɛ wɔn se sika wɔ hɔ yi, sɛ wo sere gye a, yɛde ma wo, wo muna gye nso so a, yɛde ma wo. Enti nka ɛbɛyɛ a sere na gye, na ɛno na ɛyɛ fɛ, na ɛbɛtumi nso so aboa wo nipadua ankasa ama wo biribiara akɔ yie. Enti yɛreka akyerɛ obiara sɛ, ɛsiane sɛ nnipa nyinaa wopɛ sɛ wɔpɛ w'asɛm no nti no, ɛyɛ a na woasere, ɛyɛ a na woate w'anim. Obi wɔ sika nso no ɔnte n'anim. Yɛnhwɛ, ne ho bɛkyere no ɔkyena bi. Yɛse frɔmfrɔm te hɔ daa. Ɛnnɛ a yɛreka sɛ te w'anim te w'anim no, ɛnyɛ ɛnnɛ nko ara asɛm na yɛreka, yɛreka ɔkyena asɛm. Ahokyerɛ tumi ba Na sɛ woyɛ obi a wonsere, woyɛ obi a wonte w'anim, na da biara woaka w'anim asi so a, ɔkyena bi, ahokyerɛ berɛ mu, hwan na ɛbɛyi ne sika anaasɛ ɔbɛyi n'adeɛ bi sɛ ɔde reba abɛboa wo? Hwɛ sɛ yɛ papa kɛtɛkyɛw barima a wɔdaa ne benkum so yi. Esiane papa no, ɔte aseɛ, n'anim teɛ a na ɛteɛ, sɛdeɛ na wɔsi sere kyerɛ nnipa nti no, yɛnhwɛ wɔtɔɔ fam. Adanseɛ ne nnipa atitire atitiriw a wɔne wɔn ka bie wom a wɔn bɛka ne ho asɛmpa de akyerɛ wiase no nyinaa ne sɛ papa no deɛ, n'anim te, Onnyi twi nnyi adowa, obue n'akwan mu de ma obiara, obue n'apono mu de ma obiara. Obi a ɔbɛba ha sɛ no mu biara no, ɛnyɛ ade a obenya papa no ho asɛm bɔne aka da sɛ mebaeɛ, ebia wannye me fɛ so anaasɛ ebia ɔpamoo me. Mekae sɛ bi wɔ hɔ koraa mpo a na wobɛhu sɛ ne berɛ no kɔ paa, ebia ɔkɔyɛ adeɛ bi a ɛhia no paa nso no, obi aba ne nkyɛn nti wobɛhu sɛ wagyae deɛ wɔyɛ no na wanya adagye ate n'anim ama nnipa no nti no, yɛreka akyerɛ obiara sɛ wowɔ hɔ a, te w'anim Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔkyena bi no wokɔ ahokyerɛ mu anaasɛ sɛ wokɔ ahohiahia mu a, obi bɛtumi nso so aba wo nsraban mu, sɛdeɛ ɔbɛyɛ a ɔbɛtumi aba abɛtwitwa agye wo. Na mede m'ano resie no, ɔfɔɔsoɔ barima, Proverbs anaasɛ Mmebusɛm no, wɔka asɛm bi, mepɛ sɛ mekan no kakraa bi na mede m'ano no asi wɔ hɔ. Proverbs ɛyɛ 15:30 no, ɔka asɛm bi wɔ hɔ, ɛyɛ me dɛ paa, na deɛ ɛne wɔreka nyinaa ne sɛ, 15:30, Ɔse, Ɛɛ, aniwa so teɛ ma akoma tɔ yam. W'ani a ɛso teɛ no, ɛma w'akoma tɔ wo yam. Sɛ w'anim womuna w'anim a, w'ani no ankasa no, ɛkata. Ɛnhyɛ da ɛnte saa. Enti Bible no se, ani a ɛteɛ no, Ɔse ɛma akoma tɔ yam. Enti yɛpɛ sɛ y'akoma tɔ yɛ yam a, abere biara no, yɛnsere nkyerɛ afoforɔ, fisɛ ahokyerɛ ne ahohiahia bere mu no, wɔnom na ɛbɛtumi aba yɛn mmoa. Ma memfa nsi ase nnom. Medase te w'anim, w'anim na teɛ, w'anim te, tenetene w'anim, gyaa muna no. Wogyaa muna no a, afoforɔ bi bɛtumi aba wo nkyɛn abɛgye adeɛ wɔ wo hɔ. Ebi koraa na woyɛ, ebi, wo nsa mu yɛ. Amanfoɔ bi bɛba abɛgye sika wɔ wo hɔ. Amanfoɔ bi bɛkɔ wo hɔ mmoa. Nanso so, sɛdeɛ woasi ayɛ w'anim no, eei, ayɛ sɛ gyata no. W'anim no, yɛ, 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 yɛnkyerɛ mu. Mpakyɛ, ɛnyɛ wokɔ yi sɛ yɛnte w'anim o. Dabi, dabi, dabi. Ɛnyɛ no na yɛka. Emuna. Emuna, haa. Emuna. Nipa muna. Emuna. Ah, obi wɔ yɛanhwɛ yɛ obi bɛkɔ baba na waka kyerɛ sɛ me tiri tim. Ah, nnora, nnora na wɔn sɛ yɛnte yɛn anim te mo, dabi. Emuna, ɛnyɛ animuonyam pɛ. Mm. Saa. Ne yere kɔ ayaresabea yɛde ma no aduro sɛ yɛ ne bi wɔ yɛtwerɛ shake well before use ɛna shake well no na ɔbaeɛ ne yere obi a ɔyade o waso ɔbaa yi mu na ɔwoso ne sɛ yɛ adɛ yɛ yɛ sɛ ɔwo shake ne well ansa na ɔde aduro no Ah, oh, ampa, ampa. Ah, shake well no ɔwoso ne saa. Na ɛsɛ ka na ɛtoa no na ɔshake yi no. Aha, aduro no sɛ bi wɔ na akɔ gyina aseɛ. Na nsuo no abɛn ne mu nti ɔsɛ ɔwoso ne sɛ ma no yɛ no. Ɔno nso sɛ ɔne yere n'abasɛm obi a ɔyare a ɔgye na awu no ɛna ɔwoso ne sɛ yɛ a shake well ɛna obi bɛbisa ne sɛ na adɛn a ɔsɛ aduro no saa na yɛaka akyerɛ ne sɛ ɔnyɛ. Okay, yɛbɛkɔ ahoma so na yɛne yɛafrɛfoɔ nso akɔ akɔdi nkɔmmɔ 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 na yɛne yɛafrɛfoɔ nkɔ nkɔdi nkɔmmɔ. Hello. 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 0551 931 931 0551 931 931 Hello. Hello? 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 Hello, ɔpɛni kɛseɛ. Ɔpɛni magye wo so na me nhoma no ɛgyegye me kakra wofirefiri he wo din de sɛn? Ah, mebakyɛ mefirefiri Amansia West. Mm. Ɛyi ɛda ɔkyerɛ. Yo. Ɛna bɛsɛ mekyerɛ ho adwene kakra. Yo. Ɛɛ sɛdeɛ a moyɛ no yɛ kama paa. Ɔhu sɛ nipa sɛ ɔte hɔ no asɛ da bia wɔmmuna tum na ɔnkasa nipa ho a mm. in fact wokyerɛ adeɛ bebree. Mm. Wɔn wɔ kwan na watɛgɛ te sɛ ebi kɔ ɔbɛkyɛw adeɛ. Mm. Obɛwura fie no wɔmmuna. Ɛma deɛ bɛsɛ wɔ nneɛma bebree ne wɔde nyinam. Ɛm sɛ yɛ ɛda asɔre ami. Woyɛ sɛ saa ne ɔda kwan na ɔda asɔre ami na ano members. Montumi nsere ɛnkasa na baabi wɔn tum a ɛbɛyɛ de bɛn wɔn sɛ obi di problem kɔ ɛba a. Obetumi de aba. Deɛ ɔbɛka ara sɛ ɛyɛ dɛn deɛ, ɔnsere na ɔno a ɔnkasa. Wei koraa a merekɔ ne nkyɛn yi, anigyeɛ bɛn na manya? Yɛn nso so yɛ nnipa na yɛtete wɔn, nti sɛ nnipa deɛ wote hɔ na ate wɔn mu a, mefeel sɛ yɛ. Awurade nka mo na ɔnhyira mo. Bye bye. Meda ase. Hello. Hello, Ofo Madwoe. Magye wo so dada. Ah, wo de Peter ni o, Asafo mu line. Pii na wo deɛ wo ne koraa deɛ mankae aka ne na ɛnyɛ sɛ. Ah, ɛyɛ saa, ɛyɛ saa, wayɛ adeɛ paa. Koko ne deɛ pɔnkye ade aba no, ɛyɛ hard paa. Mm. Na yɛ asɛm paa nso na woka no. Na wiase obi wɔ ma wamu na ma n'anim koraa bɔ pɔ. Wontumi kɔ asɛ obi kɔ na ɛbɔ obi ho pɔ koraa sɛ bi a ɛsɛ ɔkɔka kyerɛ na na ɛyɛ awudie koraa wosuro sɛ ɔkɔka ɔbɛtena no ma ama awuduo no abɛto no. Mm. Enti wiase wote hɔ na wote w'anim a ɛboa wonya asɛm a ɛna wohu sɛ sɛ wote w'anim a ɛboa paa. Enti wo na wate w'anim na ɛbɛboa wo. Mefa akwanya wei so akyea me papa wɔ Nkrumah Nkwanta no, Samoa ne ne yere, ɔmo tie o paa. Na Ofo mpakyɛ o, Mhm. ɛnɛ obi ka kyerɛ me sɛ ɛse mmeranteɛ hene ayi no, ɔmo atu ahyɛ dɛn nokorɛ? Dabi, dabi, ɛnte saa. Waa, Ɛyɛ 17th November. mepakyɛw meda ase 17th paa. November, mɛfa no sɛ aka naawɔtwe mmiɛnsa. Mepakyɛw meda ase paa. Yawa dɛ Mekyia bɛnya. ɔmo ɔmo Asamoah ne Sɔfo. Ɔmo fight no, ɔmo nyɛ na ɔmo fa nyɛ mu na amanfoɔ retwɛn. Zo. Ɛɛ yɛbɛsrɛ sɛ kɛtɛkyɛw bɛrima ayie no ɛyɛ 17th November yawa dɛ ɛreba yi na aka naawɔtwe mmienu. Biribiara nsesae. Yɛkɔdii naawɔtwe da no baeɛ no, biribiara nsesae sɛdeɛ Naasɛ Ɔkɔremampɔnhene ne abusua no de too yɛn anim ma yɛde too dwa no. Ɛyɛ 17th November, ɛyɛ da yawoada. Mm, yɛsrɛ mo a biribiara nsesae. Biribiara nni hɔ a asesa. Hello. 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 Good evening. Ọba Pamagye wo so. Ɛyɛ ase deɛ wote hɔ na w'anim te a obiara ani gye wo ho. Mm. Mete wei, m'anim te nti baabi a madu biara no, obiara pɛ m'asɛm. Mm. Meda mo ase ne dwuma pa a mudi. Na wofrɛ firi he? Wo din de sɛn? Me din de Lydia, mekasa firi Tɛpa. Mm. Na Lydia, w'ankasa na abɔ twene na agyina mu sɛn? Na ɛdɛn na ahu sɛ w'anim te? Efisɛ nnipa di me ho adanseɛ. Mm. Mm. Ebi wɔ hɔ a mɛdu ha a, obi wɔ hɔ a ɔse nnipa se mese deɛ sei na ɔteɛ. Azo. Lydia na edi ne ho adanseɛ no. Hello. Hello. Ɔbaa pa wo din wo firefiri he? Mepa kyɛw good evening. Na ɛte sɛn? Adom ne nhyira. Aw. Mo program yi a mo yɛ ɛyɛ me fɛ paa. Ae, wiase deɛ wowɔ hɔ a ɛsɛ wote w'anim. Sɛ animteɛ deɛ ɛyɛ kama. Ae, nti, ah. Hello. Hello. Good evening. o. Ɔbaa pa ma gye so. Wo din wo firefiri he? Mm, yɛfrɛ me Saadia, mekasa firi Bukeja. Okay, Saadia yɛnkɔ. Yeah, mete ho sɛ si a me ne bɛrima bi na te ɔno wɔnsere koraa nkyerɛ ne mma da. Wo kunu? Ɛɛ, da biara mo na mo na ne ate ase a ɔmo Na ada so ware no? Me ne na na da so wɔ hɔ. Ɛne tunifo tunifo yi. Ɛɛ? Tunifo obegyae. Mm, yɛ tunifo no ɛyi ne samanpo. Oh, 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 oh. Okay. Samanpo ne adwuma a moyɛ. Adwuma da ase. Ɔse ne kunu ɔne ne te wɔn sere nkyerɛ ne mma da. Hello. Hello. Pa nipa wo din baabi a wofirifiri. Obosu ei! Yei! Agya Kuma Adams ei! United States of Kupo! Yee, panipei! Na Obosu ei! Agya Kuma Adams. Asɛm a ɔka yi wɔn kɛse na Nana Addo bɛkasa ne nka ɛsɛ a yɛde hyɛ mu. O sɛ? Na nka ɔkasa ne nka ɛsɛ yɛde hyɛ ne speech Nana Addo speech. Adɛn ntia? Ei! Na ɛkɔnɔmi na ma amanfoɔ anim amunamuna o. Ebi sɛ yɛbɛyɛ ne ate anim. Ha? Yɛbɛyɛ ne ate anim. Wonam koraa na Agya Kuma Adams to bo ase ɛnɛ na nsuo ɛpɛ si a ɔkyerɛ nsuo bɛtɔ ama fam ayɛ mmerɛ why? Ɛnyɛ no sɛ nsuo tɔ dɛ fam nyɛ mmerɛ ne anim asɛesɛe o. Ah, na deɛ meka ka toɔ ne sɛ mo wɔfa mmeranteɛ nyinaa yie no mommɔ jingle sɛ ɔne social media mo sɛ yɛtwa dada nti mo ho ɛyɛ why? Yo. Why? Yo. Baba yoo. Baba yoo. Hello. Barima tenten onimuonyamfoɔ, asomdwoeɛ nka wo. K Adu, K Adu, K Adu. Nokorɛ mu, woyɛ animuonyamfoɔ ampa. Me da biara meka kyerɛ atiefoɔ sɛ wɔn nkɔ Sompa 93.1 FM. Wɔn bɔ a Facebook no live. Barima n'anim te dwaa. Ah! Ɔde maame wo na to sum yɛ so nti dɔnti kɔdi n'anim nyinaa yɛ pɛ. Fɔsti da sɛ. Ho fɛ. Mepakyɛ ma menkyea ɛyɛ Bukom Banku ne Aite Power. Mm. Na afei makyekyere no nyinaa de ama ɛyɛ ɔhene yere. Mekyea mo pii. Na ate w'anim. Ɔhene yere, mehyia no mmienu. Na wohuu no a na ne se gu so. Mm. Saa na ɔte anaa? Saa na ɔte, ɔseresere sɛdeɛ wadi kofi kɔkɔ no. Ai mɔmɔ o. Wohuu no a na ɔsere. Ao, yɛsrɛ mo obiara nte n'anim, wote so a na wate w'anim. Wabie w'adwuma te w'anim, woyɛ mate ni a te w'anim, driver te w'anim. Adrɛvafoɔ de deɛ anim nte koraa, ɛyɛ a na ɛnwanwa. Ɛɛ, wotɔn kwadu, wotɔn aborɔbɛ, anka wei mu koraa na ɛyɛ akorɔkorɔ ɛna akɔkɔ mu na natɔ. Waa wote kwadu ho wamuna. Hwan na ɛbɛtɔ kwadu bi na wanya bi adi? Obiara nte n'anim wɔ adwuma a wɔyɛ mu. Ɛyere ne kunu nyinaa, monte mo anim. Mote mo anim a, ɛdu anadwo a, moda firi o. Mm. Ah! Te sɛ yere ne kunu sɛ wɔn te wɔn anim a edu anadwo a wɔn da firi yɛn bu sɛ ɔkɔ agye wa sɛ ɔkɔ de agye wa yɛn de bi atie no yɛn da firi ɔn ɛɛ ɛti bi srɛ mo yere ne. Ɔkɔ ahuri ahuri hello. Ahuri ahuri. Lele lele lele. Na ho yɛ deɛ. Me ho yɛ. Na wonim sɛ fight no mepɛ sɛ mɛ sponsor fight no deɛ. Ɔsɛ. Wonim sɛ fight no mepɛ sɛ mɛ sponsor fight no. Ɛno koraa na yɛtwɛn no. Wei Abu Dhabi koraa sɛ ɔwɔ sɔfo side. Ayi. Sɔfo no deɛ bebree naa sɔm no ɔmo sɛ ɔmo yɛ ɔmo dede na ɔyɛ. Sɔfo pɔkye baako ayɛ a sɛ ɔde ne kɔ gye o. Ah, me me nhyɛ da nka bi nyɛ sɛ ɔbɛka sɛ bi a me bias. Ɔmo bi a menim sɛ ɔwɔ sɔfo side. O ni o mi a menim sɛ ɔwɔ sɔfo side. Me gyina mfimfini. Ɔno ni deɛ me gyina sɛ ɔne ne bi saa o. Weyɛ wa wobɔ Igbo national. Nti wado abratu pɔpa papa pɛɛ Na Nyankopɔn hyira mo. Ɛduru anwummere sei a, wahu. Meka sɛ yɛ a yɛ maame no yɛ akwaruo no, aha na yɛ a yɛsɛ ɔsɛ firi na yɛde bɔ yɛ bra kakra kakra kakra. Nnipa deɛ wɔ hɔ a, yɛ sɛ wote w'anim. Obi tumi mmoa saa ne kukura bisa no asɛm a ɔfi mu. Wokɔ bank a, mmaa no a wɔwɔ wɔn kashiafoɔ no a wɔgye sika no, wobu a sɛdeɛ ɔbɛyɛ welcome no akyerɛ wo no, woyi thousand a na wayi 500 ama de sɛ ɔfa nto ne ho. Ɛyɛ training ɔmo training ɔmo na woyɛ bank manager na woyɛ wei na wo customer bi wɔ no ana wɔ anim a yɛde ne sika bɛba abɛto hɔ. Dabi. Ɛkɔ sɛ ɔbɛ lose customers for no. Ɛtumi kɔ wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wosere. Ɔ na ɔfiri nyinaa no na bibi firi ano mu pie o. Na wo nyɛ wɔ anim na ɔmo nkasa a sɛnti nko ara. Ɛna ɔmo no kaeɛ no. Ɔmo ɔmo deɛ mo nyinaa adwene ba asɔfo bɛbo no. Sɔfo bɛbo no. Ɔmo sɔfo deɛ ɔmo na ɔte afi na ɔmo ade no. Okay. Ɔmo na yie edwuma nyɛ na sɔfo pɔnkyew. Ɛda ase hello. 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 Yes sir. Odin wo frɛfiri he? Hello. Pani pa wote me nka? Ah, mpasɛ bɛte wo nka. Odin wo frɛfiri he? Yɛfrɛ me Nana Asia, mekasa firi Wasabɔe kurom. Na okay. Ah, wote wate wɔ no ma nokorɛ. Me yere bi a mene ne te wɔ nte n'anim kora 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 kora. Wobere n'anim kora na wosuro no. Oh, woda so ne ne wɔ hɔ? Woda so ne te hɔ, yɛawo nkwadaa nnan. Oh. Ɔnte n'anim koraa, nti wɔ topic no deɛ mede paa, Nyame nhyira mo sɛ mokyerɛkyerɛ saa daa. Na wɔwɔ yi? Ah, wɔtu kwan kakra. Ka me ne ne di nkɔmmɔ ma wo. Ah, ah, ne Nyame boa ne next week mo start ya na me afei na mo kyerɛ wate no mo topic no mede papapapa. Mm. Mm, ɔnte n'anim koraa, ma ne nkwadaa koraa su do. Nyame bɛyɛ, why? Amen, amen. Mm. Hello. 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 Mese ɔte ame ntama no. Wɔyɛ wo hwan a wo din de sɛ wofirifiri he? Hello. Hello. Ee ee ma Hello. ma ma volume no nkɔ fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte deɛ wopɛ sɛ woka no. Wo din wokasa firi he? Aberanteɛ a ɔto kɔlɛhyen na wadwene sesa. Odiyifoɔ Isaiah. Opolisi o, na ho yɛ deɛ? Adom o, ɛkyɛ bowuris aboba. Katakyie o, amanfoɔ se yɛkyɛngye yɛkyɛngye na ayi no nso so de me koraa menteɛ koraa mate bɛyɛ mprɛnsa mprɛnsa koraa Dabi, o. obia, gye sɛ wote firi ha. Gye firi ha. Yoo. Ɛnte saa. Why? Ayo, me yere maame ya nso ɔkyea paa, ɔwɔ fo ade dwom hɔ no ma wabiem, da bi obiem tu so mpa o. Yɛda no ase. Ɔno deɛ n'afidie no da hɔ a, dwom ɔkɔ dwom nyinaa n'afidie no da hɔ a o. So. Yo, abonom fɔtafo abonom nso obiara nso bie tumo paa, nyɛ asɛm ketewa o. Ɛsɛ sɛ yɛte ɛyɛ frankaa po ha o. Yɛbɛte nsuro. Sɛ ewiase wahu sɛ wote w'anim akankan ɔmo a wɔtɔn nnuane no. Obu no ma ɔnte n'anim ketekete sɛ afei yɛntɔ aduane no a, na sɛ asɔfoɔfoɔ na ɛhunu amane o. Ana asɔfoɔ, adeɛ a meyɛ deɛ yɛntɔ o. Nti wotɔ aduane no a, adeɛ bi a nipa biara woyɛ biara no, ɛsɛ sɛ wote w'anim na obiara te sɛ me yere maame yɛ a, ɔbaa yɛ a, ɔno abɛtɔ ho adeɛ ɔte n'anim o, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɛsɛ wɔbɛsen aba bio mu o. Bɛde dwom wɔ no mu. Ah! Nti nipa deɛ ɛsɛ wɔ hɔ a, wosi wɔ mu paa, nyame nka mo ho. Nyame te ase. Hello. Hello? Yes sir. Wo din baabi ah, afirifiri. Good evening. Yagye so dada. Ah, me de time me kasa firi sɔn aba. Okay. Me da was Spanish ma fa mu yɛ. Etie mu saa. Ɛda mo ase. Me dɔn so na me dɔn aba so. Ɛda mo ase. Da biara so nsa deɛ ɛhɔ na ɛti bi da, radio so da, mo aba so paa. Na metia mo, adwuma a moyɛ no ɛyɛ a metia mo sɛ Nyankopɔn tumi fa mu, na sɛ nipa bɛfa mo akyi. Na me nso mewɔ asɛm bɛgyina ase mɛba mo hɔ, na sɛdeɛ mo nso boa na maba moaboa me kakra. Obi pɛ sɛ ɔbu me kɔsea, kɔsea buo nti mɛba hɔ gyina. Yɛbɛtwɛ o, Nyame yɛ adom a, yɛbɛtwɛ o, why? Meda ase, Nyame hyira wo. Yo. Last caller, hello. Ɔbɛnkɛsɛ good evening na biribiara bɔkɔ deɛ. Adom ne nhyira. Yɛda Awurade ase ɔbɛnkɛseɛ. Mo nipa no ɛfrɛ no ɔmo no no wɔ hɔ. Ɛyɛ wo hwan ya? Wode hyɛ baako pɛ ne SK Bolas nyame ne hene awo biribiara mu. Mekasa firi ɔbo ase. Mekyɛke ne papa. Mekyɛke ne papa. Kyɛke ne nko a. Ayɛ mo nkyɛn no. Check Me ne no nhyia da, nanso ne kasa ne ɔfa so ne mu di nkɔmmɔ no, na ni agye ne ho paa. Papa, ma menka m'asɛm kakra. Ɛɛ, wodi dwa hɔ, na sɛ wonte w'anim a, ɛna woanni kwaba nkɛyɛ. Ɛsiane sɛ yɛka aduro, yɛka malam, yɛka kɔnfoɔ, yɛka asɔrekɔ, ɛne animteɛ. Wote aduane ho, na wokɔgye wura bi ɔbɔfoɔ mo picture ɛbɛtaa ho anaasɛ Yesu picture kɔ abɛtaa ho a, na wo muna a, aduane antɔ nnɛ ne atɔ kyena. So wote aduane ho, wotɔ adeɛ bi a ɛsɛ fata. Sɛ nnipa bɛtɔ a, so w'anim na nnipa ntumi nka ma ho. Yɛntɔ nneɛma, yɛmfa duro na ɛdi dwa. Paapa, wo ne sompa tiefo nyinaa, yɛma mo mo ne adwuma pa. SK Bolos! Nyame ne hene. Nyame te ase. Aha na yɛde ɔfrɛ no nyinaa ɛbɛsie. Aha na yɛde ɔfrɛ no nyinaa ɛbɛsie. Na asɛm kyerɛkyerɛkyerɛ a ɛnɛ ɛda pono so no ɛkyɛ paw. Ɛkyɛ paw papapapapapapa. Aberanteɛ bi a ɛɛ watumi atiti ne bɔwerem na wakɔ piem wɔ Dubai mɛm sɛ ka wɔkɔpɛ sika na wɔde aba fie. Ee, emu nsɛm, emu nsɛm. Yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ kwan a yɛbɛfa soɔ ama aberanteɛ yi, Nyame adaworoma, ɛɛ, wɔbɛtumi asan aba ɔman Ghana mu, wakɔdi nsɛnsɛmmɛ papapapapapa. Na Sompa Foundation, Sompa Foundation de Sompa akyɛdeɛ aba sɛ, Buronya yi, yɛpɛ sɛ nkɔdaa wɔn maame ne wɔn papa awu agya wɔn nyanka no, awisia no, mma akunafoɔ no, saa afoe wɔn didi siri gu wɔn afuru so, na biribiara ɛkɔ so kama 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 kama. Wompɛ wei na apɛ deɛ he? Ɛno ti ɛna Sompa Foundation se, ketewa bi ansua. Yɛnkɔ saa afoɔ yi mmoa wɔ ɛmo, sardine, afam, ne nnoɔma bi a ɛtetetete saa, milk ne adeade, ntoma, mmaa akuafoɔ yi de bɛkata wɔn adagya so. Yee! Woanyɛ amma wo nua no, na kyerɛ sɛ woanyɛ amma me Kuropɔn Tweaduampɔn. Ɛno nti na Sompa Foundation se, fa bi bra, na ɛberɛ no so a, Ɛɛ, yɛatumi ama saa afoɔ yi nneɛma yi bi na wɔn nso wɔn werɛ anho. Wompɛ wei, wopɛ deɛ he? Fa akyɛdeɛ bi bra na wɔpono bi a emu atoto de ama w'abrabɔ mu. Nhyira nsɛm bi a ɛwɔ sɛ epie wɔ w'abrabɔ mu no, sɛ wode akyɛdeɛ yi bi bɛboa saa afoɔ yi a, ɛwɔ ho kwan sɛ Koropɔn Twedeampɔn obue ɔsoro fɛns de ma woɔ. Ɛno nti, sika fam nso a, Yɛbɛgye ama nneɛma ayɛ kama paa. Na sɛdeɛ nhyehyɛeɛ no teɛ nie, sɛ wode sika reba na yɛde aboa mmaa akunafoɔ ne nnyanka ne wɔn nibiefoɔ yi a, yɛmfa mfa momo line wei so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛkɔ akɔboa ano wɔ faako na ɛberɛ no duru a yɛatumi ayi sika yi de aboa saa afoɔ yi. 0598 55 9802 0598 55 9802 Na edin a ɛbɛba yɛ Tarawan Media Limited, Tarawan Media Limited anaa Blessed Foster. Wei ne din a ɛbɛba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma bɛkɔ nkae na nneɛma a yɛde reba nyinaa no bɛboa wɔ sompa adwuma mu ha no nti no, sɛ nneɛma bi wɔ hɔ na wode reba na sɛ dɔɔso na sɛ ɔhwɛ na wonya ho sika mfa mfa ka a, ɛnha ho. Ɛnha ho koraa frɛ yɛn. Frɛ yɛn ahomatrofoɔ yi so na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛba abɛsesa de afiri wakakye 0244 83 48 38 0244 83 4838 na yɛmmra mmɛgye sompa akyɛdeɛ no na yɛnsa mfa mmoa saafoɔ yi. Kangen alkaline water, Kangen alkaline water, Kangen oo kɔɔ, Kangen, Kangen, yee samanhyia nsuo wei, nsuo wei, Kumasefoɔ asom sɛ twe, twe oo twe, Kangen alkaline water, amanfoɔ atu agu so papapapapapa. Na nnora da mekɔ Asante Mampɔn na maame bi kura bi. Sɛdeɛ maame no ɛrenom nsuo no akɔnɔ akɔnɔ soɔ no, nti mehu bɔtol no ase mama kangen na anom, ɔse kangen. Ɛna ɔse na kurom ahe ne ɛtɔn bie? Na ɔse obi dumfoɔ bi na ɛtɔ firi Kumase de brɛ me. Yee, nsuo no atɔn ne ho. Nsuo wei, atɔn ne ho o. Ɛfiri sɛ adepa na ɛtɔn ne ho. Na Dɔkta Otto Wobɛk se menka nkyerɛ wo sɛ, Kangen alkaline water no anom kɔ onipadua mu a, yare bibire biara da ɛwɔ onipadua mu, kangen alkaline water no, saa alkaline no, alkaline no, Ɛno na ɛkɔpam yadeɛ no nyinaa firi wo nipadua mu. Cholesterol no, wɔpam no, wo ntini no emu asisie no, wonom a ɛkɔtue no sɛ tu saa ama mogya no atumi afa ntini no mu kama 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 kama. Ɛyɛ alkaline no na ɛdi saa dwumadie no. Nsuo biara nka dɛm. Nsuo biara nka dɛm. Yɛkɔpɛ kangen alkaline water akyiri akwan. Ɛno na ɛyɛ 8.5, 9.5 alkaline. Na wokɔ no nom nsuo bi wɔ nkwankyɛn nkwankyɛn deɛ a, ɛyɛ acid nko ara. Wo mu wowɔ yamkuro. Na asa akɔ nom ase dea yee awurade ako ba wonim aman wonim aman ka wo ntɔ. ɛrekɔfa yadeɛ asan abrɛ wo. Ɛnɛ sika ho ɔden o. Yɛmfa deɛ aka no nyinaa nkɔtotɔ alkaline nsuo no nom, kangen alkaline no. Yɛnom saa nsuo no a, sika a ɛwɔ sɛ yɛde kɔ hospital no, ɛno nyinaa ɛbɛba aba abɛhyɛ nsuo sika nim ama yɛntɔ aduro biara. Na abaawa Ruth Akwantepɔn no so na ɔwɔ wɔ Brɛma UGC. Yee! Yɛafom kwan anaa wopɛ ho nkɔmmɔ bi adi a, yɛmfrɛ wɔ ahomatorofo yi so 0507 37 94 74 0507 37 94 74 anaa 0241 44 91 91 0241 44 91 91 Yɛnkɔ na yɛnkɔnom Kangen alkaline water na nneɛma nkɔ so tɔɔten ɛmfa mma yɛn. Nneɛma ɛbɛkɔ so tɔɔten ɛde ama yɛn. Abe Herbal Clinic, Abe Herbal Clinic, Dr. Asampa, Dr. Asagorɔ, Abe Herbal Clinic, yee, the sickle cell doctor, yee, doctor, sɛ woamma deɛ anka Ghanafoɔ, Ghanafoɔ, wɔn a sickle cells aku wɔn mo, na Dr. Abe baeɛ no, Doctor Abbey baeɛ no, sickle cells no, sickle cells no, wɔsa saa yadeɛ wei papapapapa. Saa yadeɛ wei na ɛnkane no, sɛ bi kye wo ba deɛ a, na wonkae no ɛmfra wo mma. Nanso nnɛ deɛ, anidaasoɔ wɔ hɔ. Anidaasoɔ no nyinaa ne Doctor Abbey. Ye, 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 Doctor Abbey Herbal Clinic. Kɔhwɛ mfidie, kɔhwɛ nnipa ɛwɔ hɔ, mfidie. Nnipa a ɛwɔ hɔ na yɛ a na ɛnwanwa papapapapa sɛ, ei, maame no nti nnipa wei nyina obɛtumi ahwɛ wɔn ansa na ade akye. Nanso wɔhwɛ wɔn nyinaa. Dɔkta Abey sɛ menka nkyerɛ sɛ ɔba a, nɛ na woba yɛ a na yɛde wo nnuro no ma wo. Daabi. Na mmom woba a, wɔde wo fa scan ne afidie ahodoɔ bi mu, yɛtwe wo mogya, wo dwonsɔ ba, na test no yɛ adwuma, ne yɛhu sɛ yadeɛ wei ankasa na ɛha wo ansa na Dɔkta Dɔkta Abey de n'aduro aka wo. Ɛyɛ epilepsy anaa? Ɛyɛ kooko, fibroid no na ɛha wo? Ɔba a wɔnwoɔ, hepatitis B no, diabetes na ɛha wo? Dɔkta Abey se anwummere menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ woante yadeɛ bi din a na kyerɛ sɛ ɛnkyerɛ sɛ ɔnni ho aduro. Aduro biara, aduro biara, hole in heart, Ɛɛ kɔmpɔ no, kɔmpɔ no ɛda wo mene mu no. Yee, maame abe wɔ nnuro. Na maame wɔ nhaban nim no. Ɛna onim nhaban. Enti ɛma biribi anyɛ ɔnwanwa. Ɛma biribi nha wo korakorakora. Yadeɛ no ɛnka wo so da biara da. Yɛnkɔ Dɔkta Abe hɔ na yɛnkɔ kɔgye ayaresa. Tanɔ so Apatrapa new site ɛhɔ ɛna wɔdi ne dwuma. Tanɔ so Apatrapa new site ɛhɔ na Dɔkta Dɔkta Abe ɛdi ne dwuma na wɔsa yadeɛ ɛma Kurupo Tweduampɔn ɛgye ɛmu ɛna aseɛ nyina da. Na maame yi n'adeɛ ɛyɛ me fɛ koraa ne sɛ ne biribia no ɔbɔ Kurupo Tweduampɔn din ɛfiri sɛ nhaban no nyɛ ne dea ɛyɛ Kurupo Tweduampɔn dea. Yɛmfrɛ Dɔkta Abe ɛwɔ nhoma wei so na yɛnye akwankyerɛ na yɛnye mu nkyerɛmu na yɛnkɔ ne yɛnkɔsa yadeɛ, yɛnkɔ nom adu papa ɛwɔ Dr. Dr. Abe hɔ 0243 34 5392 0243 34 5392 anaa 0506 46 02 08 0506 46 02 08 na yɛnkɔ Tano so apatrapa ɛhɔ na Dr. Abbey wɔ na yɛnkɔ nkɔgye ayaresa na yɛntumi nkɔ yɛn nnwuma so nkɔyɛ adwuma nye sika mfa ngu yɛn bɔtɔm. V Adult Education V Adult Education Center V Adult Education Center yee amanfoɔ huru sɛ wabɔn dodo na sɛ wɔn de bɔn to so so a ɛnyɛ o Sɛ yɛka sɛ wɔabɔ wo a, na kyerɛ sɛ ɛneɛ neɛ ɛyɛ ho. Ɛmɛ yɛmfa ho nto so wate. Yɛnkɔ Vin Adult Education Center, yɛnkɔ sua twerɛ, yɛnkɔ sua akenkan, yɛsua akenkan, yɛsua twerɛ ɛwɔ Vin Adult Education Center. Wɔkyerɛ borɔfo kasa, Twi kasa yi so a wɔkyerɛ wo. Ne nyinaa wɔkyerɛ wo sɛdeɛ ɛsi twerɛ no, sɛdeɛ ɛsi ka no, wɔde yɛse ano. Yee, wompɛ wei, wopɛ deɛ he. Na Vin Adult Education Center sɛ meka nkyerɛ wo sɛ, ɛɛ sukuu dɛm hɔ, obi koraa wansi hɔ. Wokɔeɛ so woanwie. Saa afoɔ nyinaa wɔhia mo. Bosome nsia pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛna wɔde ɛkyerɛ wadeɛ ama wahu atwerɛ na wahu akenkan ama yɛafrɛ wɔ baasima ama yɛafrɛ wo krakye. Wompɛ wei na apɛ deɛ he? Abrepɔ Methodist Primary School hɔ ɛna wɔdi ne dwuma. Yɛnkɔ hɔ na yɛnkɔ nkɔtwerɛ. Yɛnkɔ hɔ na yɛnkɔsua akenkan. Yɛmfrɛ Free Adult Education Center. ɛwɔ ahomatorofoɔ yi so na nneɛma nkɔ nkae mfa ma yɛn. 0245 69 08 34 0245 69 08 34 na nneɛma nkɔ nkae mfa mma yɛn. Asɛmpɛ nipa dwumadie ɛna waso egu so a wotie no. Asɛmpɛ nipa dwumadie ɛna waso gu so a wotie no. Yɛkɔ na yɛkɔ no, yɛkɔ no na yɛkɔ Dubai mɛm. Ansa na yɛbɛkɔ no, okay. Uh, sompa ho mm. yɛ na nipa gu akyire o mm. akunini a wɔn gu akyire paa na nka wɔn pɛ sɛ wɔn frɛ no mm. yɛnkɔ asafo ahemfie ne yɛnkyea asafo saa ma hene na gye nkatia mm. na na apere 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 ɔsɛ okuta phones bɛyɛ trɛ wantumi anwura na na ntumi anwura oh, na na mahyɛ ne bɔ sɛ nyame adom ɔkyena no yɛbɛhu kwan a because katakyɛw Nnipa paa, kakyɛtɔ adamfo paa no no. Nana ntumi anwura mu. Ah, nana ntumi anwura mu. Nnipa bi mmunamuna kyerɛ no. Hwɛ. Na kò tu na wɔn deɛ fo. woka no, obi nso sɛ obi nso akɔtɔ bread. Yɛ ɔso ɔkyena, onim sɛ n'anim afu nti nko ɔkɔ akɔte. Na dabi nyɛ saa. Ah, yɛ sɔfo wɛko. Ayi, ɔboa. Aha, sɔfo wɛko. Ɔse nko ɔkɔ akɔte n'anim. Mm. Nti nyame na ɛboa sɛ yɛsan sesa no yɛ sɛ akyerɛkyerɛ mu. Sɛ nka nte saa. Hmm. Nti ɛnyɛ hmm sɔfo wɛko ayi ayi. Hmm. Ayi efe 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 wura bi efe wura bi amuna ne tɛnante saa wobɛka sɛ ɔmo ntua ka. Ah, wobɛka sɛ ne tamfo koraa so no no. Asɛm bɛɛ koraa ni. Ah, sɛ wantɔ cement. Oh, dabi. Mm. Na sɛ matua wo ka. Eh, dabi o, efie wurafoɔ mo hia respect. Wamfa ma ɔmo a. Na mede respect obi wɔ hɔ pa. Ofo so fa respect da ne fam still obɛmuna n'anim. Mm. Oh. Yɛnkɔ Dubai mam Dubai ɛno ɛna abranteɛ Barima Agyapong wakɔ akɔdi nsɛnsɛmmɛ wɔ hɔ, na aberanteɛ no n'asɛm no awerɛho yie papapapapa. Kyerɛ sɛ wodwene ho a wonte aseɛ, ɛna wote aseɛ nso so a wodwene ho a ɛnyɛ yie. Ɛno nti yɛne aberanteɛ no ntwetwe nkɔmmɔ wɔ nhoma so. Hello? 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 Aberanteɛ Agyapong wote me nka? Hello? Hello. Aberanteɛ Japan. Aberanteɛ Japan hello. Ana ne ne nhoma no ne nhoma no ahwiri ahwiri kakra nti no. Ɔmuna n'anim sɛ ɔnte n'anim. Mm, sɛ ahoma ɔmuna n'anim ɔnte n'anim na. Ahoma no amuna. Ahoma no amuna. Nti yɛ yɛkɔ Dubai aberanteɛ bɛma Japan wakɔdi nsɛnsɛmɛ wɔ hɔ mm. wakɔdi nsɛnsɛmɛ hɔ na sɛdeɛ aberanteɛ no ho dwaa no no mm. ne ho dwaa no yie papapapapapa ne ho dwaa no. Hello. Na eh, Hello. Eh, Wotumi nka? Eh, Master Mpatwa me so nka paa. Eh, bɛrima Japan dan ho yie bie na yɛntwetwe nkɔmmɔ wate. Mpatwa madam ho yie kakra. Mm. Bɛrima Japan na Dubai fa he pɔtee na awɔ. Ah, wɔ eh, Dubai DIP2 hɔ nom. Mm. Na wokɔɔ Dubai, woadi mfie sɛn wɔ hɔ? Ma wo ne no so kakra. Ah, me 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 ka kɔ bɛyɛ eh, 6 to 7 months. 6 to 7 months. Yeah, 8 months bɛba 8 to 9 months, yeah. Jo. Na yɛnyɛ ne sei. Eh, kwan bɛn na wofaa so a wokɔpiem wɔ Dubai? Ah, na me ne eh, me bla bi wɔ Techiman na ɛyɛ tontɔn phone ɛna agya nipa bi linke mi sɛ ɔwɔ eh, Dubai connection, Dubai deɛ ɛyɛ ɛyɛ wokɔ a ɛyɛ ɛna agya nso meyɛ sɛ saa deɛ na mɛtu anammɔ nti ɔma nipa no yɛ biribiara maa me a ɔde me maa agent sɛ agent no de mfa me nkɔ na ɔmpɛ adwuma ma me. Mekɔsi agent no nso so a, saa agent no ɔni adwuma biara ɛna watena hɔ saa ɛnɛ ɔkyena ɛnɛ ɔkyena mepɛ adwuma ama wo saa na me visa wuiɛ. Ɛka bɛyɛ 3 weeks ɛna visa no wuiɛ. Eba bɛwu ara na menya company bi sɛ mene no yɛ adwuma nso still na anyɛ yie ɛna visa no abɛwu awu ama ɛsei no masɛ awi visa no a meyɛ sɛ mesa pɛ adwuma nso still na visa no asa awu ama si ayɛ mekyɛ ma overstay mu a megye me ho a. Nti seesei mɔdawoma mepɛ sɛ ka momboa yɛn na agya ntumi mbra fie na sɛ deɛ baabi a yɛakɔka no deɛ ɛyɛ den ma yɛ paa. Na seesei ara no ɛhɔ no nkɔmmɔ no yɛ yɛ yɛnkɔ hɔ no nkɔmmɔ no seesei no yɛnkɔ ɛhɔ no nkɔmmɔ no seesei no sɛ Dubai hɔ no sɛ wɔn renew wo visa no a na kyerɛ sɛ kurom hɔ no ɛɛ wonka ho yɛka nnipa ɛhɔ a wonka ho anaa. Hello. Oh, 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 network no ha yɛ. Network no, network no. Hello. Nya aborɔfo koraa na sɛ bɛmpɛ aduasa. Nyankopɔn de ama wɔn nimdeɛ a nka wei asɛm papa obi wɔ Dubai ɛnso yɛte ɛne ne kasa. Mm. Eh? Hmm. Yɛhwɛ na yɛahoma no yɛahoma no na ɛdi nhwammɔ. Hmm. Eh, waba. Hello. Hello, hello. Bɛrima Japan yɛntoa yɛn nkɔmmɔ twetwe no so. Na me se. Ano deɛ sɛ wɔrenew wo visa no anaasɛ wo visa nyɛ valid a ɛyɛ haw na wode ma ho because company fa wo sɛ ɔne woyɛ adwuma ɛna company biara nso amfa wo a wobɛ ɔwɔ sɛ wobɛda abɔnten ama ntontom awe wo ne ade ade polisi so tew a waso bɛyɛ hye ɛyɛ visa adeɛ he bia wankasa na but sɛ ɛyɛ visa adeɛ he bia Visa no wɔn sɛ ha yi wɔn direct employment na ɛwɔ ɛyɛ tourist visa. Ti sɛ wɔde tourist visa na ɛnam ɛnam hɔ a ɔwɔ sɛ ɛyɛ 3 months ansa na company afa wo ɛne wayɛ adwuma. Ɛna direct employment no nso ebi a yɛayɛ afiri dwom na yɛde waba nti wobaa yɛ ana wobɛyɛ adwuma. Ah, ba agent fo no nka no kora nti no ɔyɛ tourist visa ne ma wa ɔsi me ba wobaa yɛ a mɛpɛ adwuma ma wo so na ɔboa ɔni adwuma biara. Ɔdaadaa wo wie a na wama waso abɛyɛ hye. Ɔno ne sika a ɔpɛ nti no, ɔno ɔnwene wo no a wo ba no ho. Ha saa na akɔyɛ. Nti ha so de tourist ne ba ɛyɛ nyame. Nti ɛyɛ 3 months no company bi tumi hu na wafa wo na wayɛ wo 2 years visa ama wo. 2 years visa no ɛno na wobɛtumi de atena kurom a polisi ni koraa kye wo a woyi kyerɛ no ɛne ɛno ano no ɔno nni asɛm. Ayɛ sɛ wowɔ Europe na wowɔ nkrataa no saa na ɛno no teɛ. Na wo wo visa no ɛyɛ deɛ he bia? Pàtó mi deɛ no yɛ ɛkɔyɛ tourist visa de bia. Na tourist visa no ɛmu nkyerɛmu no sɛn? Edu sɛn na ewuo na ekura wa n'ahoɔden te sɛn? Ahoɔden biara ni sɛ 3 months yɛ 90 days. Sɛ ekura anaasɛ wantumi antumi amfɔ so anwurawura mu ama company bi amfa hɔ a ɛno ano no waso na ɛbɛyɛ hye. Ɔwɔ sɛ ɛso yɛ a ɔwɔ sɛ wɔsan ba fie. Ɛna ɛtɔrɔ bi wɔ so a ɛso a na ɛyɛ wo sɛ still na wo try bɛ because waba akɔntu nti wobɛsan try. Nti wobɛsan renew, wo renew wie a na waso ayɛ hye. Ɛyɛ sɛ company bi ansa amfa wo a na ɛsɛ wabɔ kaa gu no na afei na na de pressure ne ɛ ɛ pressure kɛseɛ ne ba no. Na deɛ ɔde wo kɔɔeɛ no seesei a wɔwɔ yi? Ah, ɛsɛ ɔno mente ne nka mefrɛ no koraa na akɔda ne asɛm mente ne nka sisi sɛ ɔno ɔnya de me wura mu no ano no ɔno akɔyɛ nsɛnsɛm bebree. Enti seesei a yɛ a wonhu agent yi na ehu baabi a wɔde wafa no wokɔɔyɛ no ɛhefa na ɔde wokɔ soɛɛyɛ? Ah, ɛfɛ baabi a Sadiq. Hello? Japan. Oh, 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 oh. Aberanteɛ Japan na wakɔ akɔdi nsɛnsɛmɛ wɔ Dubai mam na visa no ɔse yɛgye no ahodoɔ mmienu na wɔno deɛ ne visa a wɔgyeeɛ no. Hello. Yeah, Abubakar Sadiq eh, best space bi na ɔkɔgye ma ɛno best space no sɛ ewu a na no ano no waso ayɛ hye ewu yɛ a na yɛ pam osi abɔnten gye sɛ wo saa tua best space yi sika ɛno sɛ ba Ghana sika mu a wo bɛyɛ 10 million nti wo waso bɛyɛ hye wonya ntua nti wo wo ɔbɛpam wo afiri hɔ. Te sɛ si a yɛapam wo yi, wo nna yam, w'adidiem, w'asetenam te sɛn? Ɛkyɛ sɛ awerɛho paa mekita ansa na mada asɛ me nkurɔfoɔ bi a ɔmo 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 accommodation hɔ nom ebi a hɔ a na ebi a makɔ pɛɛkyi ɔmo hɔ nom a ebi ɔmo kɔ adwuma a night hɔ no kɔ a makɔ pɛɛkyi ɔmo hɔ a saa na meyɛ nkyɛkyɛ saa ayɛ sɛ ebi ano ayɛ den nti na ma agya. Mepɛ sɛ mede me ho di mu na agya mefrɛfrɛ na agya Sompa FM foɔ mo tumi boa me kakra na metumi ba fie. Na yɛate sɛ wo yare na sesie a yɛpɛ wo koraa pam yi a wontumi mma fie wobɛyɛ dɛn akɔ hospital? Ɛno nyinaa ka ho ɛno nyinaa ka ho nti na agya Madaroma mesrɛ mo no nyinaa ka ho nsɛm bebree mekaa me di akyire ahwɛ a na akɔda ne ayi me deɛ menka mo. Na seesei ara no agent no sika sɛe na ɔgyeeɛ a ɔtumi de wo kɔduru Dubai hɔ? Ɔmo ɔgye bɛyɛ almost bɛyɛ Ghana sika mu bɛyɛ 8,500. Seesei a me ne wo kasa yi, seesei a me ne wo kasa yi, wowɔ fa he pɔtee? Na baabi a wowɔ no ɛyɛ safe ɛma wo anaa? Mpatsɔ ɛnyɛ safe ɛnyɛ safe sɛdeɛ na meka no ara ɛnyɛ safe but akɔyɛ sɛ menni choice ɛwɔ sɛ metetɛ hɔ no ara na mede pɛ solution. Wowɔ agent no number sɛdeɛ ka yɛbɛtumi ne no adi nkɔmmɔ? Agent no madelete ne number o ɔdi saa agorɔ no madelete ne number ɔmo yɛ fucking nti ɔno ɔno ankasa mu koraa wofrɛ no a ɔmfa ɔno ɔno nim bɔne a ɔmo adi nti no ɔmo strangers kɔ a ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛfa. Ɔgye number koraa fi me phone so. Wɔyɛ Ghana ni anaa? Ɔyɛ Ghana ni. Oh, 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 oh. Na Ghana ha no, ne office wɔ fa he a mokɔhyiaeɛ a maa mo ne yɛɛ saa negotiations no? Oh abranteɛ Japan n'asɛm no ɛya ne nhoma no so ha n'adwene yee ɛyɛ asɛm oo ɛyɛ asɛm papapapapapapapa hello. Hello. Ɛ Japan. Yeah, master. Na mese Ghana ha ne wɔfis wo fa he a Ɛɛ, mokɔ, mokɔhyiaa hɔ de sikasɛm no nyinaa kɔtuatua maa no ɔtumi de kɔɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kɛyɛ yɛbɛtumi akɔ hɔ ne no akɔdi nkɔmmɔ. Wɔn sɛ wɔn wɔn agent no a wɔyɛ no ɛnyɛ sɛ ɔbɛntɔ ankasa deɛ ɛno akɔyɛ sɛ wɔn wɔn te kurom hanom nti wɔn wɔn nim ha connection biara nti wɔn bɛtumi atena no agye visa ama wo. Sɛ ɔgye visa de ma wo a, na ɛsɛ nipa a onim no Ghana no na ɔno akɔnɛte wo no de ama no. Nti wokɔdui a na ɔno na abɛfa wo sɛ ɔno na ɛyɛ agent no, biribiara nie, biribiara si ne so, ɔno na ɛyɛ biribiara ama wo. Nti kɔ han dan ama wo na wakyerɛ wo sɛ ɔpɛ adwuma ayɛ dɛn ama wo. Ha nti wakoma to yam. Nti wotete hɔ ara na ɛsɛ rapture no afa wo. Oh. Na sɛsi a me ne wo kasa yi, kurom hɔ deɛ ɛm sɛ wayɛ overstay sɛdeɛ ɔsi kaa no no. Na sɛdeɛ me mehu no wɔ ɛm other developing countries no, sɛ neɛ ka apɛ sɛ yɛbɔ wo anenam abɔnten a yɛhu a yɛbɛtumi abɔ wo. Ɛne adɛn na wonte nsi kurom yɛ mmɔ na ama kurom? Hmm. Asɛm o. Ɛɛ sɛ ɛɛ kɛyɛ America a wopɛ sɛ yɛde wo ba Ghana ne ɔte si kurom ni pepa yɛhu a yɛtumi de wo ba kurom na sɛsi a ano a wo se ɛɛ gye sɛ yɛbɛfa wo ba no ok ɛhɔ afono te si kurom wɔn sɛ ɛɛ ne yɛhwɛ wo pepa no yɛsɛ ayɛ overstay yɛnhia wɔ ha sɛ wɔn bɛtumi de wo aba kurom. Ah, ɛno deɛ kɛ mɛtumi ayɛ but ɛno na ɛfa baabi a mboa menim sɛdeɛ ɔmo nneɛma te wɔ ha nti no ɛfa ɛno deɛ ɛfa baabi a mboa because ɔmo ɔmo kyew saa no a ah ɔmo kyew saa no a ho ho yɛ ahi kyɛn sɛ like wɔtumi afa kwan bi so a aha wɔtumi ɔmo asɔlve asomdwe na wɔtumi aba fie no no yɛ. Oh, tie deɛ meka yi o. Seesei ara no, sɛ wɔn kyew saa kwan no so a, wɔn bɛde wo bɛtum anaasɛ wɔn bɛbɔ wo ɛfiri sɛ ɛɛ ka London a wote si kurom a ne yɛde wo aba abɛsi kotoka dinn na neɛ ɛɛ nkran ne Kumasi lɔre fɛ na wasrɛ obi na wama abi aba deɛ bɛɛ pɔtee na wɔn bɛyɛ wo a nti ama wo suro. Wɔn de kɔ akɔtum wɔn nso prison no nti sɛ kyɛ sɛ wɔn prison ankasa deɛ yɛde wokɔ sɛ deɛ yɛkɔbɔ wɔ kofie kɔwu no. Ɛhɔ no ɛndi wondi sɛ sɛ wokɔ mu because wɔn bɛsɔ killer asi wo so saa nti ɛbɛ wuwu ɛbɛ ɛbɛwurawura wɔn nti wɔn bɛ fie na pneumonia koraa kye. Mm. Sesiei sɛ ɔdomfoɔ bi redom yɛn na sɛ wɔbɛboa yɛn sɛ yɛmmɛfa wo mmra a, sika sɛe na ka wobɛhia? Hello? Bɛrima Japan. Ahwiri. Bɛrima Japan. Hello. Hello. Bɛrima Japan, wote me nka yie? Yeah, master, me te nka. Sesiei yi, sɛ ɔdomfoɔ bi bɛkɔ yɛ mmoa sɛ yɛmmɛfa wo mfa nsa mmra Ghana a, sika sɛn na asusu sɛ yɛnya a yɛbɛtumi de abɛfa wo aba? Ah, sika no deɛ, ɛda, baba, ano, ano ɔden deɛ, ano ɔden, ano ɔden kakra, ano ɔden. Ɛyɛ bɛɛ sɛn wode w'adwene susu ɛsese bu a? Ah, almost bɛɛ bɛyɛ 150 million de bi bi du. Wode overstay no ade kyi biara na ne bɔɔ den. Wode ba Ghana no. One day koraa. Ah. Tisi abɔnten wɔn de wo bɛba. Ampa o. Oh, ede ma da ma ma da ma mo mo na da. Na ɛɛ yɛ a na wɔn a kɔm wɔ nkrataa no ne bi di nkɔmmɔ kwan a ka bɛfa so ɔbɛba na ka wokɔ Ghana embassy ɛwɔ Dubai hɔ no. Ah, we sɛ wofrɛ obiara obiara ho sɛ ɔni time. Oh. Ah, wadamfo koraa wo sɛ oyi wa ma. Ah, obi a ɛkɔpɛ ne sika aba Ghana ɛndeɛ mɛndeɛ ne kwan so a. Tiesi yɛ no kasa yi wogyina fa he pɔtee sane sɛ yɛyi wo nneɛma yi deɛ wonni dan bi a wokɔ dɛm ɛhe fa pɔtee na wogyina yɛ ne wodi nkɔmmɔ yi. Pàtó mo DIP DIP Dubai DIP ɔyɛ baabi a wɔfrɛ DIP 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 2 ɔna mo sisi a. Ɛhɔ no deɛ deɛ na ɛyɛ wɔ hɔ. Ah, ɔno na mekɔ menim ɛyɛ obi wɔ hɔ a ɔno deɛ ɔno ɔyɛ adwuma asɛ ɔma accommodation hɔ no ɔhɔ yɛ yi kakra a metumi kɔtetɛ hɔ kɔpɛ baabi da kakra na agya mede mede ɛhwɛ sɛ nka menya overstay adwuma no bi koraa yɛ yɛ na nka manya kakra de ato me ho nso so ɛno koraa ka ho koraa deɛ ma overstay no kyerɛ me no nso agya stay na Oh, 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 oh. Aberanteɛ Japan na wakɔ akɔdi nsɛnsɛmmɛ na yɛne no retwetwe nkɔmmɔ no. Enti so far no, Japan ɔte me nka? Hello. Yeah, Master Bàtà mi tí o nka. So far no, sɛ obi yɛ so ɔba Dubai afutuo bɛn na ade bɛma no? Mɛka kyerɛ nipa ko sɛ ma ne ha no koraa, ma ne ha no, ɔmfa ntra ne kurom. Ma ne ha no, cause sɛ nyɛ direct employment na ɔde ba, ma ne ha no. Agent no ɔmo nka nokorɛ. Nti ɔfa ɔmfa ntra ne kurom na ɔmpɛ bi nso so na ɔmfa nkɔ Europe nkɔ nkɔbɔ bla. Yo. Aberanteɛ Japan. Hello. Ɛyɛ asɛm. Hello, aberanteɛ Japan. Mm. Uh, uh, yɛn no ɔnka n'akoma nto ne yam na ɔde abɛdan yɛ ne deɛ ɛnim sɛ uh, sompa tv ne sompa baabi ɛkɔdu no ɛnu mm. tama ebi a yɛnim amanfoɔ mu tie na Yɛse yɛpam pataku ansa na yɛtu abirekyie ba fo. Dubai hɔ kuro yi ara yi, yɛka a yɛka yi. Waba. Ah, yɛn nua no aba so. Hello. Hello, hello, master. Ɛgya Pɔn. Hello, master. Ɛgya Pɔn, ka wakoma to yɛm wate. Na sɛdeɛ wosi de w'asɛm abɛda nsompa ne yɛtiefoɔ no, ɛkwan bi a yɛbɛfa so a yɛbɛhwɛ na yɛma wafiri Dubai hɔ aba no yɛbɛfa so. Nti no ka w'akoma to yam, wate? Wode abɛdan yɛn no, yɛnyi wo ma da biara da wɔ kwan bi so. Why? Mate, Master, Nyame nhyira mo paa, Nyame nhyira mo. Yo. Aberanteɛ Japan na yɛne no twetwe nkɔmmɔ firi Dubai no. Na ɛduru baabi a, ɛɛ, baabiara ne ha o. Ɛduru baabi a, baabiara ne ha. Baabiara ne ha. Yɛtu kwan, yɛtu kwan no, ɛduru baabi a ɛyɛ adɔɔso. Aha ne yɛwoo woɔ. Asase yi yɛ kama. Pɛ aburo fa dua baabi. Ɛnɛ wonim aburo bɔtɔ boɔ. Nanso so Ghana nkwankwaa yɛkɔ amanfoɔ kuro so. Hmm? Hwɛ, wɔn deɛ kɔ ɔkɔ akɔpɛ biribi aba aba bɛdi o. Hwɛ, akwanhyia a wakɔhyia. Wɔn a wɔbɛfa wɔn sɛ agent de wɔn kɔ no, wɔnka akwantuo mu nokorɛ asɛm nkyerɛ wɔn. Hwɛ aberanteɛ yi. Hwɛ deɛ wakɔ akɔ akɔhyia. Yɛnkɔ na yɛne Semens nkɔdi nkɔmmɔ mmra. Yɛba a, yɛbɛtoa ne nyinaa so. Ɛno nti, Ɛyɛ asɛm o. Uh, I think sɛ biribi nti no yɛmfa cement no nwada na yɛnkɔ yɛn anim mmerɛ no nti mfi sɛ no bɛboa. Okay. Sing na aba sɛ yɛmfa. Enti eh, baabi a yɛaduro no eh, yɛnhwɛ sɛdeɛ akwantuo mu nsɛm si teɛ. Aberanteɛ wakɔdi nsɛnsɛm o. Ahokyerɛ. Wɔn asɛm abrɛm. Uh, Ofosu, Ma menkyia Mister Mo. Mister Mo ne ne yere, wɔn wɔ Leeds, UK man mu. Ne yɛmfa kwanya wo so ma no yɛakɔ. Ne nua ketewa a ɔno wɔ Ghana ha, ɔno nso wada ne benkum so. Ɛno nso ɛyɛ ntotoeɛ a yɛtoto. Nti yɛma Mister Mo wɔ UK, yɛma wɔn akɔ, yɛakɔ. Ofosuo bɛrima. Ɛɛ sɛ mɛnsa asɛm no yɛ no awerɛho nti ne tam no koraa no deɛ aduru no ɔkyerɛ sɛ yɛmfa nhwɛ na ɛkwan a yɛn nua no akɔdi nsɛnsɛmɛ no na nipa so ɔde. Mekae sɛ nkyɛɛ biara ɛna Honourable Kenneth Agyapong mmerɛ bi atwam nkyɛe yɛn nyinaa yɛn nuanom yɛwɔ faase yɛn mmaa yɛn yerenom Tu anamo gya wɔn abusua hɔ sɛ wɔn tu bata. Asɛm wɔ na ano ɔden paa o. Papa yi sisɛ sika, adomfoɔ bi nso boa no. Ɔno na ɛkɔ rezi saa ɛyi ne baeɛ, fan no baeɛ. Tu play kɔ sesa wɔn mo. Ne yɛnim sɛ ka nipa bɛsesa ɛwɔ kwan bi so. Me ɔfa so me me tam ɛsi so a makom. Saa time no na yɛ Togo ne eh, Cotonou ɛna ɛwɔ soɔ. Amakom ɛne Asafo saa time no wankɔ Cotonou a na wonka ho wɔ Kumasi o. Ɛno na woba na kuta tape yi a ɛsaa time yɛfrɛ shoe bi boxing shoe na wo pimpinis a na ɛwɔ ayi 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 belt bi wɔ na yɛfrɛ no punk belt sɛ wankɔ Cotonou a saa belt wonya bi mmɔ da. Amanfoɔ kɔ kɔ bɔ sire yɛfrɛ yi bi sire ayi no yɛbɔ sire a yɛkye wa yɛbɔ yɛ mu mmaa ne sɛ be wa wɔ nan ase mmaa wɔn kɔ kɔ bɔ saa shoe shine no wɔ hɔ ara na wɔn boa no ebi de sika bae ebi de sika bae paa na na ɛkwan a na wɔn nam mu hɔ no na ɛnyɛ yize na edidi mu ara na afei de aba na Dubai na Qatar hwan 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 na mema nkɔ bi da. Me mankɔ bi da o. Yɛhwɛ nnoɔma bi a ɛrekɔ soɔ. Obi sɛ ɔkɔ Arab man mu. Yɛwɔ fie no hwan? Arab man mu a ɔkɔɔeɛ no, wɔse dan baako bu a ɔkɔɔeɛ a ɔkɔ sɛɛvo, yɛka kyerɛ sɛ saa dan no, hwɛ ɔnhwɛ ara na yɛwɔ fie, yɛne fie, wankɔbie, ɔnkɔ nkɔbie saa dan no nkɔ mu. Ɔbɛtumi ayɛ fie hɔ adwuma nyinaa, nanso saa dan no deɛ ɛni kwan sɛ ɔkɔ mu. Da ko bi, wɔn maame ne ne fie no ɔno kɔ bie dan no freezer esi mu ɔkɔ bie so nnipa nam a ne yɛtwitwa gu mu no nyɛ asɛm ketewa te asɛm no o akwantuo no deɛ yɛka no sɛ obi nso kɔɔ Dubai ɔkɔɛ no ɔno nso wɔyɛ dɛ amɛki ama no ama wabɛsi fie ɛwɔ hɔ ɛnyɛ fi bi a aba so bi a na nipa sɛ ɔdi bi o wɔhwɛ o Obi pɛ sika kakra de atwa force bill. Hwɛ sika ɔso ɔde kɔ 80 something million, 85 million ba eh, old currency meboa. Mm. Those days o. Wei yɛ bɛka no sɛ ɔso ɔkɔ ɔyɛ anya bɛyɛ 8 months asɛsɛn. 6 months. 6 6 months. Ɔno kɔ dabi ɔse 8 months. Ah 8 months. Eti ɛnna ekura no sɛ wonam wɔ yi na sɛ obi capital anaa capital yɛ ɛ ɛ sɛn 85 million a masa ɛyɛ sika ketewa. Nso mekɔɔ hɔ yɛ. Na wonim wei a yɛreka no sei no, anhwɛ yɛbie phone line koraa to mu a, obi so ba bɛkanta sɛ ɔboa hɔ yɛ. Wɔboa hɔ yɛ ampa ɛte saa. Yɛntumi nka sɛ hɔ nyɛ because enim nkurɔfoɔ bi nso a wɔn nso akɔ te sɛ deɛ na meka Kotonu asɛm yi. Ebi mu kɔ bɛ meki nya sɛbe capital de bɛyɛ adwuma. Ebi nso kɔ nso yɛ dɛn ɛba ne nsa sɛ ebi nso kɔ hunu amane. Ebi wɔ wɔba ne n'akyi nyinaa paapae. Because ɔhɔ apolisifoɔ no. Mmara yɛ adwuma wɔ kwan bi so because wonni saa paper no a wobɛde na watena hɔ. Ebi ne yɛ nea yɛ Cote d'Ivoire ha. Sɛ frɛ paper bi kalante. Sɛ wokɔ kuro no mu na woduru baabi na sɛ yɛsi mu nya ne yɛkyɛke mo na wonni bi asɛm aba. Ɛgye Ghana ha nko ara na yɛhu saa nneɛma wei akyɛ saa ɛfiri. Ɛno nti no yɛ a na hwɛ wo country no a wote mu no ahotɔ a wowɔ mu na hwɛ baabi a wokɔ no ampa o obi ba abɛka akyerɛ wo ɛna ɛyɛ kae ka obi te America ma obi te Germany ma mu wɔpɛ sika twa tekiti kra ba nso onya ɛwɔ hɔ ba deɛ ɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne sɛ na ofuro so abu sɛ na yɛbi sɛ wɔn mu a wɔte America kuta America ne Germany UK most of them ni paper nso ɛde wɔn pie kɔyɛ adwuma hwɛ country a wakɔ so ɛnɛ ne ɛne ne papa ɛredi nkɔmmɔ papa ne haihai wɔsesa nkasa yɛkye no koraa ne yɛde ne ba na anaa government ne de ne ba na government ne ka sɛ wɔyɛde onipa bi aba ne akye ne saa nti ɛka sɛ ne yɛbɔ yɛbɛtua koraa papa sɛ nka ɔbɛpɛ ɔwɔ besia wakɔ akɔtua na to gɛ sɛ yɛbɛkyew ne yɛde wabɛkyɛm ɛpɛ mu de waba no ɛno ne asɛm Arab country no wɔn mmara yɛ adwuma o wɔn mmara yɛ adwuma nti sɛ wotwa wɔn ntoro a masa nyame ampata wo kɔhyia nipa bi a wɔnya a ɛkwan a wɔde wobɛfa so no nansɛ bi mehwɛ picture bi ɔba besia pa sɛbe yɛde ahoma so asɔ ne ha na yɛ stretch ne nan mu na wɔde no akɔhyɛ dan bi uncompleted building bi mu na wɔn asɔ gya egya sɛbe sɛbe egya ɛna wɔde hwiahwia sɛbe n'ase. Okay. Oh, ɛduru time a yɛbɛsɛ yɛ nuanom ampa. Cotonou, ɛyɛ eh, friend sɛ Dubai, Qatar, obi akɔ ameki ama no, but obekuro kra ɛne akokɔ kra nse o. Ɛduru mmerɛ bi sika na ɛkuta wo no, masa wobɛtumi de ameki kakra wa. Wei yɛ kɛ obi kura adi matam. Obi kura adi matam. Hwɛ yɛn nua bɛrima yi. Ɛduru mmerɛ bi a wɔse paanoo ho no waweaweaweaweawea paanoo aduane papapa sɛ sɛbi obi anya ne prɛkɛsɛ anya nkuruma twatiatwatia anya n'akwaa bi anya sɛbi supaku bi no wobɛde no akɔnya bi wɔ adi masa yɛ kurom ɔde wɔ kwan bi so ɛno nso nkyerɛ sɛ sɛbi ebi akwantuo no otuo na ɛnyɛ ɛyɛ abrabɔ but yɛn nsɛnsɛm a wakɔ akɔdi yɛbɛsrɛ yɛn nuanom Yɛbɛsɛe nuanom. Ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a na kakra kuta wo a, deɛ ɛma Ghana, yɛse Ghana yɛ den anaa ɛntumi ntra yɛ capital ɛkuta wo o. Ɛno ne yɛ problem o. But sɛ woatumi aboaboa sika no anya 85 million a, masa, kwan bi so no, wobɛtumi de ameki. Yɛ deɛ yɛtu fo, yɛbɛsrɛ wo, obi bɛtumi abɛdaadaa o Dubai hɔ yɛ, ampa yɛnim, o Germany hɔ yɛ, ampa yɛnim. Ɛnso obi te Germany sɛ bempere aduasa, ɔresu sɛ ɔnya sika ɔbɛba fie. Okay. Yɛbɛsrɛ, yɛn nua bɛrima no wabɛka deɛ, nanso kwan bi so no, biribiara yɛ Nyankopɔn, yɛhwɛ na yɛahu kwan a yɛbɛfa so. Atiefoɔ tie na yɛhu sɛ Nyankopɔn mmoa na baabi a nsɛnsɛm a wakɔdi menim sɛ sɛbe waba abɛka yɛn nsa anaasɛ yɛtumi ne no akasa yɛ ɔte ase a mogya di ne mu afurusane deɛ anidasoɔ ɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ ma nti abusuafoɔ no yɛne wɔn bɛkasa ne yɛhu kwan a yɛbɛfa so. Ofosuo ma mfa nsia. Odifoɔ. Ofosuo ma menkyɛ Nana Agyei. ado bi nti mm. ɛgya ɔno ara na ɛkorakora etiri ho nsa ano ɔfɛ oh ɔno ara nso na eyi eti yi abɔdwesɛ nyinaa ma anim ɛda hɔ nana gye sika paa baabi a wɔ biara no odiifo pɔ yɛkyia paa odifo odifo ansa na no maame kɔ kɔmputa so adwa di mmira wa okay mm. okay Hey Jack, there he comes. Medase, na monim sɛ Ghana deɛ da biara yɛ summer ɛna weekends biara nso yɛ Xmas. Guys know what's up, ɛyɛ turodoo, enti sɛ yɛhyia mu sɛyi a na Oyirikayir Bitters ne ne nua Aaron Orange Spirit Drink Ama scene no ayɛ different koraa. Ɛkɔ quick. Me love that. Nana Kodɔm Company Limited nsa ano no no scent no yɛ too much. Enti sɛ ɛyɛ awadeɛ, abadintoɔ, ayie anaa apontoɔ biara no, Oyirikayiri Bitters ne ne nua Aron Orange Spirit Drink ma scene no kɔ quick. Mm me nua gye bi na wo nso fa wo taste fa bom. Oyirikayiri Bitters, mm scene no ayɛ different. Aron Orange Spirit Drink. Nom no nyansam. Wɔntɔn mma nnipa a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe. Ɛnsɛ sɛ ɔpemfoɔ nom. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Ah Ɔbaa Kos, wonim sɛ wo bra panyin ne ne yere asɛm yi, ɛno a yɛantumi anka o. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no bɔ no, ɔbaa yi se kyekyena a, wɔnware. Komfanko, hmm, asɛm wɔ mu o, biribi paa wɔ hɔ. Me deɛ sɛ me nua bɛɛma no ɔne makasa. Wohu sɛ nansa yi a na wɔka ne sisi yɛ ne ya, ne sisi yɛ ne ya. Ɛnyɛ ne sisi, biribi paa na ɛrekɔ soɔ. Ɔnwaree foforɔ, wohu sɛ na ɛnte saa. Ah, ɛna m'adamfo ɔnka nkyerɛ me. Ah, na sɛ nnɛ deɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi. Ɛnneɛ na tiefoɔ, obiara ntie deɛ mereka yie. Barima, ɛduru bere bi a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru. Deɛ ɛma anigyeɛ ba wo ne wo yere awadeɛ mu no, mmuaeɛ no yɛ simple koraa. paa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Shop, Asokore Mampong. Yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Ne nsuo wɔ hɔ, ne topa yɛ nso wɔ hɔ. Na saa aduro yi, mmarima nyinaa frɛ no agan. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan no, ɛnni hwammɔ. Wo deɛ ne sɛ wobɛnom. Sɛ wopɛ mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi bi atɔ a, ebi wɔ Asokore Mampong, Semens Herbal Shop, ne mmeammea a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfoduro dodoɔ no ara. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, kɔ Danny Pharma, Kolinak, Misty, Apidank. Frɛ saa numbers yi, 0240 61 60 61. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi, barima a wadi mfeɛ dunwɔtwe ntumi nnom bi. Hey Joe, we meet chair how far? Bro, headed back to the city oh. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa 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 sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see oh, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Cash! Check the counters no quick. the Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a counters no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Jesus, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Me nua dɔfoɔ a wohwɛ me, gyina ne odiyifoɔ Samuel a mewɔ Manhyia Ahemmoboa no, Agyaba Family House. Wo haw nti na ɛma megyina ha. Ɔhaw biara a ɛda wo so, sɛ amaneɛ na ɛda wo so, ɛka na ɛda wo so, yareɛ korankorɔ na ɛda wo so, wotɔne a yɛntɔ anaa? Obi na ɛrebu wo kwasea? Obi regye w'adwuma afiri wo nsam? Ɔbaa bi na ɛresisi wo anaa? Kɔɔto asɛm, naasɛ ɛyɛ deɛn? Bɛfa me so ama wo, wo, wo a wohwɛ me no, woayɛ nhyira. Me din ara ne Odiyifoɔ Samuel Akwankyerɛ Agya. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔn rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, sexual weakness, ɔbaa anaa barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne barima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tanoso Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ yɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka no so. Okay. Aberanteɛ Japan wakɔdi nsɛnsɛmmɛ wɔ Dubai aburokyimam. Yee! Nkwankwaa pepreefo o, odifoɔ. Ofosu sɛ na meka no, ɔhu sɛ akɔntuo mi matu kakra. Mm. Na akɔntuo mu asɛm. Wokɔ fan? Oh, me makɔ baabi kakra makɔ makɔ bɛyɛ six ɔn sɛ makɔ Tunisia mhm. makɔ Malta mhm. makɔ Mauritania mm. mate ase Libya mm. ɔte aseɛ mm. nti yɛnim akɔnto mu nsɛm kakra na akɔnto mu nsɛm no yɛdi ne tire ɔdi kɔ so ɔdi kɔ ɔdi kɔ na kɔ ɔsere kora nnɛ kora na onim sɛ odiifo ho abrɛ kakra mhm. ɔn na akwantuo no. Ɛhɔ na anom dwonsɔ no. Dabi. Ajo. Na obi nom dwonsɔ. Yɛn kɔ yɛn nim. Yóò na sɛ desert so wodu baabi na ɛdeɛn anom dwonsɔ. Afidie so na ɔka. Ah. Ah. Oh, Kwamina. Eti sɛ eti sɛ. Kwamina nya fidie so na ɔka. Na dwonsɔ koraa no sɛ ɛnum na ahomakye. Ɛna mi kɛn sɛ Kwamina. Eti ni kwan sɛ ɔka. Oh, dabi dabi. Eti kwan sɛ ɔka. Kwamina Kwamina etie. Yɛ odi bi na ma mi kɔ ka baabi na ma nom dwonsɔ. Ɛna mi kɛn sɛ Kwamina wabrɛ. Na na ɔso nam desert so na nsukɔm de wo. Oh, Kwamina ɔka na fidie so. Kata kyɛ ɔka. Wosai. Eti ɔsɛ ɔsa so. O dabi host na ebu sɛ ɔsɛ hɔ na anom dwonsɔ. Wabrɛ. Wabrɛ. Wosi ayi bato sɛ ɔde wada. Ɔn. Ɛna wasan atra Germany. Germany ana Germany de wankɔ. Mekɔ Germany. Na Italy. Italy deɛ matena hɔ. What na na wo kasa first one kan. Sɛ wɔde yɛ aburokyima wɔ so yɛ kyimi tu ne yɛde mbaayɛ. Wotena Italy. Nti wɔn de. Na wɔ hefa. Adɛn na wopɛ saa. Odifoɔ kɔ odifoɔ kɔ kɔ mfiri wɔn asama why. Na ne nyinaa yɛ atapuku ɛna amena ba saa. Yɛn kɔ yɛn nim yɛn kɔ yɛn nim. Na atapuku ne kasa koraa. Odi wa wabrɛ wabrɛ akwantuo mu. Oh yes oh yes. Wabrɛ. Oh sɛ yɛka sɛ yɛka asɛm paa fa brɛ mu ɛne amanehunu mu a mekasa mekasa me ne Kwame Adinkra kasa wɔ Ngyere fam osui yes nipa abrɛ na yɛwɔ experience wɔ hɔ akɔntuo no ɛdi ne tire obi wɔ no mu tu kwan a ɛsi ne yie obi wɔ so ɔtu kwan a bitumi twa bɛ two years still na wɔnyinya akaprɛ kwan nyɛ dɛn ɛnto ne bɔtɔm Enti yɛdi ne tire. Da bia meta ka saa asɛm yam sɛ meyɛ bɔ me ba ntena bi o bɛka sɛ bi a wotu kwan yɛ bɔ ɔba ntena wokasa bra sɛ nyame yɛ wadom pa na yɛ aberanteɛ na wawie university anaa wakɔ sukuu kakra na wokuta wo sika bɛ ɛtɛmi na wobɛnya taxi adwadwo koraa no a anka bɔ ho mmɔden na fa ho hyɛ mu akwantuo no a yɛka no saa no arabfoɔ no wɔn tirim wɔ deɛ o Bra, obi tumi sɛbi mpɛduasa, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ mfa nkyɛ me, obi tumi gya ne nan gu kyɛnsee mu ne wɔde gɛle, wɔn aduane yɛfɛ no couscous, na wɔn de gu so na wɔde ɛɛ ɛnam ato so na wɔde asi hɔ. Wodi agorɔ, wobɛdi. Ɛwɔ fam. Eti akɔnto no yɛdi ne tiri. Eti yɛmfa afotuo mma yɛn nua maanom anaa no gay bi a yɛtɛse ne baayɛ sɛbi ɔba paa okuta animuonyam ne ɛtonam na kraman ɛne ne da ɔhɔ duba hɔ o abrasɛ wɔ Ghana ha no mu a wobɛtumi akyekyere nsuo anaa wobɛtumi atɔn biribi na wotumi abɔ ho bra wote wo kurom ofosuo akwantuo mu asɛm yɛnka o amanneɛ nnipa bi hu yawdeɛ bi adi nnipa bi fa soɔ no ɛbɛyɛ a anka kyewonkyeweɛ no tɔn anaasɛ kɔfa anka atwadeɛ na tɔn na ɛbɛboa wo adwuma wɔ ɔman wei mu agye sɛ wompɛ berɛ mekaa sɛ na mewɔ radio so dada ni mu no na mewɔ taxi wɔ mefiri tv so pɛ metetaa ma ne bɔ 830 na matu kaa na makyɛngye na makata m'anim na metwi taxi anadwo metumi twi taxi na ma no kɔbɔ anadwo bɛtu okuro kwan sɛ na makɔ fie anyɛ saa wontumi nkɔ w'anim mm. Eti bɛrima bi a na ɔtie yi ne ɔba bi a ɔtie no yɛ w'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ w'anim akɔnto no yɛdi ntire wobɛbɔ ka mo de bɛ 250 million akɔtena London wokɔɔ yɛ bɛsa akyɛ wo because wɔn ankasa ofie abɛɛfo ɔpɛ wo ɛna ɔkɔtɔ moto eti agya wo hyɛ wɔn nsa tie bɛsrɛ tiefoɔ Sɛ yɛn nua no de ɔkɔka nsensɛn mu na you matter what ɛkwan biara so nyankopɔn ɛmɛnam asɛmpa nipa so yɛde ne bɛba na mmom nyɛ wadwene sɛ wokɔ saa berɛ mu akɔka hɔ ne yɛ sa so abɛfo aba wokɔ bɛka wobɛwu ɛti fa wo sika bɔ bra na ɛnsi wo yie na nyankopɔn wo ne hyira nipa ma nipa bɛyɛ ɔdefoɔ meda ase so meda ase aberɛwatia ɔfɔsoɔ bɛrima ɛɛ aberanteɛ no asɛm no mewerɛ aho kakra Ɔnsɛ awia no na me ne no rekasa na mehyɛɛ da hwɛɛ n'anim. Ɔyɛ aberante kɔ afei na wasi so koraa. Yɛ a na nkyerɛmu sɛ ɔne obi reyɛ mpaboa adwuma bi na ne masta nam no so mewɔ obi wɔ ha sei na ɔno nso adɛfɛdɛfɛ nsɛm ɛkeka guu n'asom ara na ɛhɔ anigyeɛ hyɛɛ ne ma a ɛnam so ma wɔtuu kwan na nka wɔnim sɛ wɔrekɔ ama biribi sei akɔ akɔto no a Daa na kɛtɛkyɛw barima te ase na ɔka asɛm bi, ɔse, Sɛ nka merekɔfo kaa yi, menim sɛ nka ɛbɛkɔ akɔhwe ase a, nka metenaa me ho ase. Aberanteɛ no nim sɛ ɔrekɔ akɔpɛ biribi abɛdi, ɛna ɔde me ne eh, mebɛyɛɛ dɛn na ɛnam akɔbɔ mpu ne mpue. N'asɛm no yɛ me awerɛho papaapa yie, na akwantuo mu nsɛm ɛɛya. Daddy Lumba ɔbɔɔ nnwom bi, ɔse yɛɛya aka akwantuom. Ae. Sɛ Nyankopɔn ne adomfoɔ bi anyɛ ne mmoa a, ɔyɛ aka akwantuo mu na akwantuo mu nsɛm dɔɔso. Ne yadeda hɔ mu, n'adidie mu. Sɛ ɔnya asɛm mpo a, ofoɔ so na woka sɛ nka ɔnte nsi abɔnten na nka polisifoɔ kye no a, na woyi sɛ Arab, Arabfoɔ no, sɛ wotwa ntorɔ a, yɛsɛ ɛyɛ halam. Mm, etia wɔn mmara. Etia wɔn mmara. Ayɛ sɛ wode nkontompo kwan bi so. adaadaa wɔnom na ɛde abɛtena wɔn kurom hɔ nti no, woanhwɛ yie a deɛ ɛbɛfa w'ani so no, wo kra koraa no woanhwɛ yie a wobɛhwere. Ɛɛ aberanteɛ no wakɔdi nsɛnsɛmɛ. Mpanin se deɛ ne ho aka mu no na yɛboa no. Mennim Ebia nnipa dodoɔ a wɔnom retie yɛn saa berɛ yi a yɛrekasa yi. But mebɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn bɛka obi akoma anaasɛ nnipa bi akoma na anka wɔn abɛsɔ yɛn mu ama yɛakɔfa abranteɛ no aba abɛduru fie. Na ɛnnɛ na obiara ho nyɛ me, na ɔno ankasa no ne n'asɛm no yɛ me mmɔbɔ nso, ne ho nyɛ me mmɔbɔ sɛ ne papa no a ɔwɔ ha sei nom no. Wonim ɛnnɛ papa no baa ha sei nom no mankae me papa agya bio. Sɛ ɔse sɛ Nyame yɛ adom na sɛ obi sɔ eh, aberanteɛ no mu de no bɛduru ɔman mu ha sei no mu a, ne dan koraa mpo a, anaasɛ fie no a, ne fie no wɔde bɛsi awowa na wakɔgye sika de akɔyɛ. Na ɛyɛ sɛ wɔnya obiara koraa mfa fie no, ɔka sɛ ɔyɛ ntumi nkɔfa aberanteɛ no mma. Na eh, papa panyimu na ɔte ne so. In fact, mehu tema a ɔwɔ ma ne ba no, ɔse akwadaa no yɛ akwadaa pa. Akwadaa no te ase nom no, wantwa ne ntorɔ da firi ne mmɔfraase bɛduru sɛ ɔnyini bɛduru saa berɛ yi. Nti wohwɛ adanseɛ a na ne papa no redi afa ne ho ne sɛ ɔkɔeɛ n'adidie mu berɛ biara gye sɛ papa no na ɔne ne maame, ne maame no nso koraa nhyɛ da nni ahoɔden. Gye sɛ wɔn sika kakra anaasɛ besia na wɔakɔbɔ 200 cedis na wɔde ama no no na ɔde akɔtɔ aduane adi. 500 cedis wɔn ayɛ ama besia ɛka a aba abɛgu maame no ne papa no so no ɛsei ɛɛ nkurɔfoɔ koraa nso ɛresa adan wɔn ka a wɔn gyinagyina wɔn so nti no ɛɛ wei deɛ fo so bɛrima ɛɛ deɛ ne ho aka mu na yɛboa no ɛɛ yɛka bi ma no akwantuo mu nsɛm so deɛ yɛka no deɛ wɔnim ɛɛ sɛ wankɔ biara wo se yɛankɔ ɛɛ obi ɛna ne ho akyere no ebia ne deɛ yi aba yi ɛnyɛ afutuo nso ma afoforɔ Wɔ aber a yɛrobɔ mpaeɛ sɛ ɔbɛtumi aba abɛboa yɛn na yɛasɔ no mu, ne din de Barima Agyapong. Ɛɛ, nnansa yi na Yɛwura Kennedy Ɔhene Akɔmprɛko Agyapong. Ɔn sɛ nnansa yi koraa mpo nka wɔkɔfa nkorɔfoɔ bi aba na aban se wɔreyɛ agye din dodo. Saa na metee no. Yɛse wɔreyɛ ade, ahaa, asɛ ɔba abɛgyina mu sɛ manpanyin no bi no nti, ɔbɛpere diberɛ no bi nti no, ɛɛ, nnansa yi metee sɛ nka wɔkɔfa nkorɔfoɔ bi aba ma aban no kaa sɛ ɔno ara de ne plane kɔ akɔfa wɔnom nti, Sɛ ne deɛ no nya nkɔɛ a, wei deɛ ɔhene akɔmprɛko Agyapong ɛɛ ne oh. nkɔɔfoɔ ba ayi Kensawa. Yɛsrɛ wɔn wei deɛ nka wɔn mmɛsɔ yɛn mu na yɛnkɔfa mm. abran na aberanteɛ no ɔn sɛ nansa ne nɛ na yɛnya ne nteɛ sɛ made deɛ bi akye no na ɔntumi kora mpo wobɛyɛ dɛn na wapue ɛdeɛ bɛɛ kora na opie a ɔde kɔtɔ aduru ano oh. ɛma na ne ho po kyɛkyɛkyɛkyɛ nti yɛanhwɛ yɛ abɔnten a mm. ntontom na Dubai ntontom wɔ Ah, sɛ baabi a wɔda no, yɛn sɛ ɛte sɛ ɔman biara no, ah. Nkran koraa yɛ sɛ ɛyɛ capital koraa nso wokɔ ah, baabi a baabi papa nna ntontom bɛwe wo. Ɛna baabi a ɔwɔ no nso no, ayɛ sɛ wɔn kɔ a na wɔn akɔ gyaa wɔn agu hɔ nti no, ɛdan kɛseɛ baako na nipa bɛɛ deɛ wɔ hɔ. Deɛ ɛsɛ wɔn yɛ stubborn. Ɛsɛ wɔn mu adeɛ baako baako Arab ntontom. Wate hɔ. Hwɛ. Ɛsɛ wura dɛm na wɔn atare tiri ho. Ɛkɔba ne saa deɛ a na akɔyɛ sɛ yɛgye ntontom gye sɛ ɔde taya. Ɛna ɛbɔ wɔn ɛna wɔn so. Yɛgye ntontom taya. Wɔn so. Ɛɛ deɛ woka no deɛ woka no yɛ no yɛ Kennedy ɔwɔ wo deɛ. Taya deɛ akɔdwo saka. Anyam sɛ deɛ gye sɛ ɔbɔ taya. Ɛna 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 akɔmprɛko ɛɛ deɛ na woka no yɛ mmɔ hɔ. Ɔmo no ɛɛ mesrɛ yɛ wura Kennedy sɛ ɛɛ sɛ wɔte yɛn ka ne mmeranteɛ ne wɔn mu a wɔn te yɛn ka obi a ɔwɔ wei ne deɛ asɛ Sɛdeɛ ne papa bɛdi ne ho adan, in fact ne papa no ho yɛ me awerɛho paa yie kyɛn akwadaa, woanhwɛ yie a papa no bɛwu na akwadaa no te Ah, but ase. deɛ wɔm ne sɛ wohu sɛ Nti agent no yɛsrɛ. agents no a wɔn bɛfa nkwadaa no kɔ no ebi yɛ good o. Yɛsrɛ, Ebi wɔn yɛ no good. wei deɛ yɛnsrɛ sɛ obiara a ɔbɛtumi asɔ yɛn mu ama yɛde no aba no, na wɔ wɔ mehu yɛ a anka ɛnni aduro, woanhwɛ yie a na aberanteɛ no, ɛwom sɛ yɛse akwadaa no nkɔ afikyire, wakɔ ama aboa tea aka no, Yɛntumi nka nkyerɛ no sɛ ɔnyɛ dɛn. Okay. Ɔntena hɔ anaasɛ eyi ɔwɔ ne nka no na ɔnku ne Wokaa nti sɛ no. obi a ɔbɛsɔ mu de Wakɔ aba, na nti. mekaa sɛ wobɛtwa sika bi ato sɛ obi a ɔbɛsɔ mu ama yɛde no aba no, mɛma wo 200 million. Yɛbɛda no ase. Ah. Okay. Yɛnni sika, nyɛ saa anka yɛbɛkɔ a, nti Wode yɛsrɛ. asi. Oh, ɔbɛba, Adomfoɔ ɔbɛba, mmɛsɔ yɛn mu. ɔbɛba. Wode asi. Adomfoɔ mmɛsɔ yɛn mu. Made srɛ no no. Okay. Enti yɛbɛsrɛ adɔfoɔ sɛ aberanteɛ Japan seesei akɔda yi wakɔdi nsɛnsɛmɛ. Yɛsrɛ adɔfoɔ a Ka ɔmanfoɔ bi nyɛ yɛn adom na ka yɛntumi nkɔfa abranteɛ yi mfa no mmra. Ka ɛbɛyɛ yɛn ahohoahoa pii wɔ dwumadie yi so. Firi sɛ akwadaa no sɛdeɛ nnoɔma si keka kɔ no, yɛanhwɛ yie, yɛanhwɛ yie ketekete a, yareɛ astate bobɔbobɔ no yi, woanhwɛ yie koraa a na wahwere ne nkwa. Ɛno so ne kɔba mu a. Sika ho asɛm ayɛ den. Ansa na yɛbɛkɔ nhoma no so no, Odiyifoɔ Samuel Prayer and Counseling Center, Odiyifoɔ Samuel Prayer and Counseling Center, awieeɛ berɛ mu odiyifoɔ baako pɛ na ɔmanfoɔ ani da no soɔ na amanfoɔ da ano na wɔgye amanfoɔ firi wɔn mponkyerɛ mu Ɛyɛ ka, animguaseɛ, yadeɛ bi a wako ara nkorɔ dea. Yɛmfa yɛn ani nkyerɛm wɔ Odiyifoɔ Samuel Prayer and Counseling Center na yɛnkɔ na yɛnkɔgye akwankyerɛ a ɛmu ohwam papapapa na nnoɔma nkɔ nkan. Akwankyerɛ a ɛmu ohwam na nnoɔma nkɔ nkan kamakama paa. Na sɛ wokɔ Odiyifoɔ Samuel hɔ a, na sɛ wonya akwanya no kɔtena n'anim atena ase dinn, wotena ase dinn a, Nsɛm a ɔde kɔeɛ nyinaa, ɔno ara na ɛbɛka ne nyinaa akyerɛ wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛgye no atom na woagye no adie ama no ahu sɛ Nyankopɔn na ɛde no reyɛ adwuma. Ɛno nti yɛnkɔ Manhyia Ahenboboa no Agyaba Family House, ɛhɔ na wɔdi ne dwuma nyinaa. Wɔn a wɔakɔ Dubai akɔfa nneɛma aba no, ae, wɔn nyinaa nkɔ hɔ na ntentan bi a ɛkyekyere amanfoɔ bi no ama wɔn abrabɔ nsi wɔn yie no, Wɔn kɔ a nneɛma bɛkɔ nkae de ama wɔn yie papapapapa. Yɛmfrɛ no wɔ ahomatorofo yi so na yɛnkɔ ne no nkɔbɔ mpu ne mpu wɔ Manhyia Ahenboboa no Agyaba Family House na nneɛma nkɔ nkae mfa mma wo. 0504 58 8454 0504 58 8454 na yɛnkɔgye akwankyerɛ a ɛmu ohwam anaa 0265 44 1995 na yɛnkɔgye akwankyerɛ a ɛmu ohwam yie papapapa. Cement Herbal Clinic Cement Herbal Clinic se ɛnam yareɛ biara fo ani kyerɛ mu ɛwɔ Cement Herbal Clinic STI Ɛɛ, wɔbɛtu aseɛ de ama wo. Ɛno na ɛyɛ ɛnam sa yadeɛ no. Yadeɛ ahodoɔ pii no ara ɛna Semens Herbal Clinic wɔtu aseɛ de ama amanfoɔ deku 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 deku. Yɛmmɔ yadeɛ biara din, yɛmfa yɛn ani nkyerɛ mu wɔ Asɔkɔre Mampɔn. Semens Herbal Clinic, wɔne Asɔkɔre Mampɔn Rural Bank no na ɛdi nhwɛanimu. Wɔde Semens Vital Herbal Mixture aba dwa so, agan ne n'ahotɛdi no gangan gangan. Amanfoɔ gu so a wɔretɔ saa aduro wei Ɛma yɛfrɛ wɔn mɔɔpeafo anɔpa wɔ mpa so. Saa aduro wei na anom a wotumi di agorɔ wɔ mpa so yie papapapa. Yɛmfrɛ wɔ ahomatorofoɔ wei so, Semens Herbal Clinic, wɔno ankasa na ɛwo agan na yɛnkɔ hɔ na yɛnkɔpɛ bi ntɔ. 0279 356 570, 0279 356 570 anaa 0240 61 6061 0240 61 6061 na yɛnkɔ Semens Herbal Clinic na yɛnkɔgye ayaresa. Yɛntɔ agan no bi mmiamia yɛn kyerewam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛma yɛn mmɔ piafo ɛkyena anɔpa mmarima no. Ɛɛ yɛkɔ ahoma no so. Yɛkɔ ahoma no so. Aberanteɛ Japan Wadi nsɛnsɛmɛ papapapapa na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛtumi akɔfa no afiri Dubai man mu na yɛde no aba. Hello. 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 Good evening. Magye so ɔbaa pa wofirefiri he wo din de sɛn? Mefirefiri ade Mariam. Dan ho yie kakra, dan ho yie kakra no ahoma no twitwa si. Mefirefiri Mariam. Na okay, yɛnkɔ. Mepatwɔ edwuma deɛ patwɔ wa mo why. Oh oh oh, yɛnte deɛ woka no yie. Hello. Yɛtie o. Mepatwɔ mo bɔ na mo fa. Okay, yɛda ase. Hello. Hello. Ɛne wo din ne baabi a wofirefire. Mepatwɔ yɛfrɛ me Ɔbɛsene. Mhm. Mekasa firi Apaa. Okay. Ɛnɛ dɛ deɛ me nso meka no sɛ afotuo ara na me nso mede ma. Sɛ menim obi na ɔwɔ kaa ɔwɔ store nso ɔtontɔn ne nyinaa sɛ ɔde tu kwan akɔ Dubai. Ɔkɔɔyɛ no ɔse n'ani tee na ɔsaa wɔ Ghana. Nti na yɛ sɛ agyapadeɛ na ɔtɔn no nyinaa Wasan abɛtena n'ayi. Ɛsɛ ɛso ama ɛso ama nfasoɔ. Hello. Hello. Hello, good evening. All. Magye so pa nipa. Mepajɔ me nso yɛfrɛ me Japan. Zo. Na makɔtena Dubai bɛyɛ 3 years. Na kakra a meka no sɛ deɛ yɛn nua bɛrima no kɔ mu no ɛyɛ asɛm paa. Oh, oh, oh. Ɛyɛ asɛm paa sɛ wode tourist visa kɔ kurom hɔ a, wobɛhunu amane papapapa wɔ aberɛ a wo time so. Oh. Sɛdeɛ moka sɛ eh, nka ɔnti nsi abɔnten ne yɛmfa no mmra no, mm. Dubai hɔ nte saa. Mm. Dubai hɔ nte saa. Nti gye sɛ wɔtetɛ saa. Ɛna o stay hɔ no nso overstay ɛrekyi no no na ɛka no nso ɛrekɔ soro. Aha, saa na ɛteɛ. Na ne bɔne no nso rekɔ soro. Aha, saa na adeɛ no teɛ. Nti gye sɛ ɛte sɛ deɛ kurom hɔ ɛbɛnya independence ɛna wɔn bɛtumi agyaa saa overstayfoɔ no nyinaa ne yɛde wafra ba. Anyɛ saa a, polisi kyew sisi ara no a, yɛde wo kɔ prison a, ho bɛkyere wo paa. Arabfoɔ, wɔn tirim ɔɔdene, wɔn tirim ɔɔden paa. Sɛ wonya direct employment firi ha na company no bɛfa wo deɛ a, fine, ɛneɛ wo ho bɛtɔ wo, wɔn bɛma adan adam. Na woyɛ adwuma no nso na akɔpere akatua mu nto mu nso a, na yɛde agyina so na yɛacancel visa na wayɛ stranded. Nti akwadaa no deɛ ɔpapa ne ɔmaame no boaa no because ɔkuta adwempa ɛna wɔn ahu no sɛ ebi a ne fie ne bi na akwadaa no na ebetumi ayɛ biribi nti bi kura sika a ɔde kɔɛ bosea. Na yɛ bifoɔ no problem ne sɛ woka adepa kyerɛ obi no na obi nso adwene bɔne yɛde obi ba na obi nso kɔ ɔbɛka sɛ woboa. Ɔmono Asamoah kan. Wokɔtɔ bi wokɔtɔ mu wɔ hɔ a ɛna ahunu sɛdeɛ ewiase si teɛ. Enti mesrɛ mo momma yɛn nyinaa mmoa yɛn nuabarima no na ne ho akyere no na ɔmmɛka yɛn nsa. Meda mo ase paa. Yɛda ase. Hello. Hello. Pani yɛfrɛ wo sɛ wofirifiri? Yɛfrɛ me Kwame nti mekasa firi Asante Dwaben. Jo. Na mepaakyɛ wo mebisa asɛm kakra. Deɛ wɔde no kɔɔeɛ nso ɔyɛ Ghanani. Mm. Wɔnim sɛ saa na ɛhɔ abrabɔ teɛ. Na seesei ara no a nnipa no akɔduru hɔ no, deɛ wɔbɛtumi ayɛ ne sɛ, ne ka no wɔbɛtumi de akyɛ no wɔ ɛberɛ a ɔbɛkɔ ama yɛatwa yɛn ani foto. Sɛ yɛtwa n'ani foto a, ɛkyerɛ sɛ ɔnsi kurom hɔ bio. Ɛnneɛ na wɔatwa no tekit na yɛde no aba Ghana. Na sɛ anyɛ saa deɛ a, na ɛwɔ ne tirim sɛ ɔbɛsan asi kuro no so bio deɛ a, ɛnneɛ overstay no a wayɛ no, ɛgye sɛ ɔtua ho ka. Wotua saa sika no nyinaa because sɛ ɔduru immigration pɛ, yɛhwɛ ne passport no a, ɛbɛhu sɛ wayɛ overstay. Ɔde ka. Ɔde ka. Ɛna overstay no, ɛmu sɛ wode hɔ sika no ba ha sika mu a, one day biara yɛ 3 million. Nti after 3 million no, first day no overstay no bɛkyɛw no, wobɛtua 3 million. Na after saa first day no, every other day bi bɛba bi ayɛ 1 million. Nti sɛ watena hɔ nom bosome 7 a, yɛka bom yɛbɛhu ka a wɔde. Pani na woakɔ hɔ da anaa? Makɔ hɔ da. Nti ɛsei no aberanteɛ te a ɔte hɔ nyinaa no ɔde aban no ka? Ɔde ka. Nti ɛgye sɛ ɛgye sɛ wɔgye sɛ wɔtwa yɛwɔ baabi a wɔfrɛ hɔ The Hague. Ɛgye sɛ ɔkɔtwa n'ani so foto wɔ kuro no so. Nti sɛ ɔtwa saa foto no deɛ a na apepa ne ka no. Na kyerɛ sɛ saa kuro no ɔnsi so bio. Because ayɛ sɛ woayɛ bɔne ama yɛde akyɛ wo. Nti wokɔ no woma ha bio. Na anyɛ saa deɛ a ɛne ɛgye sɛ ɔtua ne ka nyinaa ansa na waba. Na na obi nso reka sɛ ɔnte si abɔnten na yɛmfa no mmra. Ah, me ara na mekaeɛ. Ɛhɛn, ɛba ne saa a, wo nneɛma a wode kɔeɛ nyinaa nso wobɛgya no hɔ. Ɛna sɛ ɛneɛ neɛ ɛneɛ no wagya no hɔ cause yɛ sɛ aduane koraa na anya bi ni na wo yare yare na wofa mu wusu ɛ. Ɛsɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɛɛ adomfoɔ boa na wɔde ne ba. Oh. Ɛfiri sɛ me mekɔtɔɔ mu saa no nyɛ Nyame na ɛboaa me a anka ebia anka mekaa hɔ. Okay. Ah amanfoɔ nhwɛ akwantuo yie. Mekɔpɛ biribi abɛdi ɛne me bɛyɛ dɛn na nam o. Ah me deɛ me me feel sɛ bi koraa wote si abɔnten anaa ɛne ɛyɛ de wo baa. Te sɛ aberanteɛ ti a wɔte hɔ nyinaa nso ɔsaa de ka. Ɛyɛ asɛm. Hello. Hello. Hello panin yɛfrɛ sɛ odin wofirefiri. Yɛfrɛ me Francis mefrɛfiri Tech. Pani yɛtie o. Eh, Japan wayɛ mistake bebree. Nanso ɛwɔ sɛ yɛyɛ ahwɛyie. Agentfoɔ yi adɔɔso. Yɛpagya wo kɔsi hɔ ara na wayɛ stranded. Na afei na yɛfrɛfrɛ agent, agent korɔ na ɔde no kɔɛ mepaakyɛ o, ɔwɔ hene? Yɛnhwehwɛ wɔn akyiri akwan na wɔn ngyae adwuma no na wɔn nyɛ adwuma no yie. Na wɔn ngyae sɛ yɛde wo bɛkɔ, yɛbɛpɛ adwuma ma wo, yɛde wo bɛkɔ, yɛbɛyɛ wo sei. Yɛbɛduru hɔ ne ayɛ stranded. Ne yɛnyɛ ahwɛ yie, yɛnyɛ ahwɛ yie paa. Ne yɛnhwehwɛ agent korɔ na ɔde Japan kɔeɛ. Yɛnhu baabi ɔwɔ, yɛnhu baabi ɔwɔ. Ɛma Japan koraa se, sɛ wopɛ wɔn visa no a, obi tumi tena Dubai hɔ a na wayɛ ama wo, nti wo koraa no agent no nhu n'anim. Yo, yɛhwɛ, yɛmmɔ mpaeɛ na yɛmpɛ biribi na yɛnkɔfa no mmra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ nsɛnnahɔ ama nkyirifoɔ. Wai, meda mo ase paa. Aha ne yɛde frɛ no nyinaa bɛsi. Yɛbɛsrɛ adɔfoɔ sɛ akɔdaa no nkɔ afikyire, wakɔ aboatea ka no. Seesei yɛbɛyɛ no dɛn? Yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ papapapapapapa sɛ ɔmanfoɔ bi bɛkɔ yɛn mmoa na yɛatumi akɔfa abranteɛ Agyapong de no aba. Ɛyɛ awerɛhosɛm, ɛyɛ awerɛhosɛm papapapa, nanso yɛ, yɛka no sɛe. Huh? Ɛnɛ nkwankwaa no ntumi ntena wɔn kurom. Nanso so ɛnyɛ aba? Nti yɛbɛsrɛ mo sɛ mobɛkɔ yɛn mmoa na yɛatumi akɔfa abranteɛ no de no aba. Nana Kodɔm Company Limited, Nana Kodɔm Company Limited. Na Nana Kodɔm Company Limited ɔno na ɛde Oyirikayiri Bitters aba. Na Oyirikayiri Bitters no ne nua ne Aaron Orange Spirit Drink. Ɛno nso yɛ Nana Kodɔm Company Limited ne nsa ano nnwuma no bia. Na wɔyirikayiri no ee, nnubena a ɛwɔ mu no, nnubena no ee, wo sisi no, emu bɛyɛ dendendenden, nneɛma bɛsɔre wura nkyɛn. Ɛno na ɛma ɛɛ wɔyirikayiri no amanfoɔ atu agu so ɛwɔ Kumasi kuropɔn mu ha no. Ɛnyɛ asɛm ketewa korakorakorakora. Na wonom nso so a, ɛtumi ma wote bi di. Appetite no, hangover bi anim. Hangover biara nnim, adeɛ kye a na kyekyew no ɛdɔɔso no, dabi dabi dabi, oyirikayiri mfa hangover biara mma. Na Nana Kodɔm Company Limited no ɛwɔ Ɔfoase Kɔkɔben ɛne Nana Kodɔm Ahemfie no na ɛdi nhwɛanimu. Na Kumasi ha no, wopɛ nsa no bi atɔ a, Wopɛ no dodoɔ mu atɔ a, wode w'ani kyerɛ mu okay wɔ Kumasi ha, Doctor Mensah afam hɔ na mekyerɛ yi, wobɛnya bi atɔ. Atosu High School Junction, Bona Spot, wobɛnya bi atɔ. Ofoto Spot nso wɔ Atimatimma ase, ɛhɔ no nso wode w'ani kyerɛ mu a wobɛnya bi atɔ. Saa ɛna wokɔ Madwoa Spot so a, wobɛnya bi atɔ. Ɛɛ baabi a yɛtɔ nsa wɔ ɔman mu ha biada wokɔ a woyirikayiri wobɛnya bi atɔ. Yɛmfrɛ wɔn wɔ ahoma torofoɔ yi so 0541 68 8366 na yɛnkɔ Nana Kodɔm Company Limited na yɛnkɔtɔ yirikayiri bi na nneɛma nkɔ nkae ɛmfa ɛma yɛ yie paa. Yɛmmɔ kɔmputa so adwadie no yɛbɔ wie a deɛ aka biara yɛde bɛto wɔn anim. Ei, Sawa, ɛdeɛn nsuo na ɛgu wo fridge yi mu yi? Ah, ɔfa, nyɛ nea aba so yi ara bi a? Sesa no, sesa no koraa na mo use Kangen alkaline water. Deɛ ɛgu fridge yi mu deɛ, acid wom paa. Ahaa, ɔfa, ɛbɛyɛ nokorɛ. Sane sɛ nsuo yi, yɛnom a, yareɛ yareɛ saa me ne nkwadaa yi. Sɛ yɛka sɛ nsuo yɛ nkwa a, na ɛno ara ne Kangen alkaline water. Ɛyɛ nsuo a acid biara nni mu, na fi biara nso nni mu. M'adamfo dɔkta bi na ɛka kyerɛɛ me, na ɛyɛ nokorɛ. Mepɛ sɛ obi sɔ hwɛ na ɔsesa ne nsuo a ɔnom na ɔnom Kangen alkaline water na wobɛhunu nokorɛ a meka no paa. Kangen alkaline water no adwuma kɛseɛ baako a ɛyɛ ne sɛ ɛnane anwa wɔ nipadua no mu. Enti sɛ wosa cholesterol anaa pressure yadeɛ na wonom Kangen alkaline water a, ɛboa ma no kɔ ntɛm paa. Enti na amanfoɔ tɔ no saa no. Ɛnnɛ deɛ obiara bɛnom nsuo a, ɔpɛ Kangen alkaline water. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, fa Tafo New Road, woduru Abaawa Route nkwanta no so a, mane kɔ w'anim kakraa bi a wo nsa nifa so. Frɛ nɔmba yi na wɔnkyerɛ wo kwan, 0241. 449191 anaa 0507 379474. Hey Joe, we meet here, how far? Bro, headed back to the city, oh. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa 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 sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, oh, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Cash! Check the counters, no. Quick! the Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a counters, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. He's not stopped. Mmerɛ no nie oo, mmerɛ no nie, hyɛ no nso sɛ 2022 FIFA World Cup no dwumadie no rebɔ mmɔden na ahyɛ aseɛ on the 20th November 2022 na akɔ akɔ akɔwie on the 18 December 2022 na ne live commentary no ɛbɛba wɔ radio no so, commentary a ɛmu ɛhwam, ɛmu ɛdɛ yie paa na yɛde brɛ na mmom no hyɛ no nso sɛ nnɛ ɔpɛ analysis no, ɔpɛ deɛ ɛmu ɛdɛ, deɛ ɛmu akɔnɔ a ɛbɛba live on Sompa TV, yɛde coaches akuku dam a wɔn nim de na ɛbɛba, ɛna afei wɔn a ɛba no bɔ wɔn a wɔn nim sɛdeɛ nneɛma si teɛ no ɛna yɛde wɔn ba aba abɛwuram no aboa ama nneɛma atumi ada yie paa. Ti ka ho na yɛn nyinaa nka mbom na dwumadie no ntumi nyɛ krabɛ. Hyɛ no nso sɛ France de Kylian Mbappe ba, Portugal de Cristiano Ronaldo ba, Brazil de Neymar ba, Argentina nso de Leo Messi ba na ɔman Ghana yɛn nso no yɛwɔ Andre Dede Ayew a ɔyɛ ɔsahene na afei Thomas Partey. Yɛde wɔn nyinaa ba aba abɛgyam na aboa ma nneɛma akɔ yie paa atumi de ama dwumadie no ɛba wɔ aboboano on Sompa 93.1, Sompa 98.9, Sompa TV no. Hyɛ no nso sɛ Predict and Win no ɛbɛwuram. Ok, asɛmpa nipa dwumadie ɛna na waso egu so a wotie no. Okuafoɔ wɔkɔ adwuma a wɔpɔn saa na aban adwuma so wankɔ pension so so a srɛ na wanwu a ɛɛ no so so no yɛ asɛm. Wote wɔn no asamoa nka odiifoɔ pɔ kwabena wote ne nka Ɔhene yere Maame Yeboah Akua Asuama Bronya wotee no nka. Chief Executive Producer ma dwumadie yi, Bɛma Wusu Kantankranka wotee ne nka. N'aboafoɔ no nyinaa boaeɛ. MCR foɔ no boaeɛ ma nnoɔma kɔ nkan, ɛma kasafonyini no nyina da, nnoɔma twa gu fɛfɛfɛfɛ. Koforo bu fom paa bɛma su ketewa meyi pɛ berɛ. Nasa yɛ aboagye oforisuo me na metena mu di dwumadie yi ho kyeame. Yɛma mo nyinaa mo ne tea adeɛ na ansa na mɛkorɔ no na Canaanland eh, Charismatic Canaanland Ministry wɔn na ɛba abɛka Nyame asɛm a ɛmu ohwam. Bishop Atwereboɔ ɔno na saa berɛ yi Nyame asɛm a ɛmu ohwam paa wɔde ɛbrɛ wo. Nyame asɛm deɛ wokɔ ati a ee aberanteɛ wawu awie o, wawu awie, wayɛ kokromoti, yɛnsan ne ho mmɔpɔ. Ɛno nti ɛnɛ anwummerɛ yi tie Bishop na fa mu aba na fa sakra mekɔ long time.